am an EJ, I am a home pharmacy, and they met me because my trust every time. We a product, to be frank, you are a product that we have to be proud of you. Massa, we a great host party, presenter, we are unique. We are unique. Me, the account, so you are unique. I think the way you are asking your questions is very excellent and brilliant. I've spoken to about 45 media houses ever since the budget is ready to be set. By the way you are asking questions brilliantly, I don't think most media houses have. We are suffering now. We are ATM. We are making more for Etumayi. Na ya mamu was Eastern region one more, the Hong Kong more. The amount of free yes, and first, very. I mean, this is one of the a very intelligent person. But people like you need to be highly esteemed in the society. I enjoy Moti Nanzo de Mu Namuka, Edina Mamudi Kai, Obeson Kwahin Kan Consa Pine, a Buzi de Adiabaka Mobekin Kai, the Yadi Shanson will be a fabric design, Union Mafia Water, Chidian Kunyankopong, and Konehai. So Boba of Uli Amafu and Upper Tankralis, the Cadet, I encountered 3.3 Aircon Kaya, Unia, here I encountered 3.3 FM. Namu Jugum Ghana Adisiye. Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahinkan 93.3 FM. Ghana adisiye. Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahinkan 93.3 FM. Ghana adisiye. Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahinkan 93.3 FM. Hallelujah! Glory to Jesus. Maybe I will be happy when I end up on your assy. Can you lift up your voice? Hallelujah. Oh, let me enter the hall. Hallelujah. One more time. Hey. Ghana adisiye. Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahinkan 93.3 FM. Ghana adisiye. Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahinkan 93.3 FM. Radio Papa. Thank you. Say
Rinya wouldn't warada. Oh. Yes, ya menina. Munyi Yehovah na ye. Ama menina. Ona nasi. Yes, ya menina. Munyi Yehovah na ye. Ama menina. And you nyam senu na di na yi. And you nyam senu Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ate ediba ahinkai 93.3 FM. It's a beautiful brand new Wednesday morning, live on your family favorite radio station Ahinkai 93.3. Matching and an Ebra Soya Sinkunya de Bremo. A free sub break up himself upon non do ebebo. Made up for my acquaintance. Na ye new entna. Na Jimmy Dise Unu who de Biarada. Broadcasting live from our national studios here. Equia Afrakoma Obatam Papa. Ni studios. And I yes streaming. Eddie Free. Me pacho bebre wiase afode nyina mobeti yenka. Asedane ye www.ahinkanfmonline.com. My TuneIn Modern Ghana Zeno Radio app, Ghana Waves app. Baby I wanna be me pacho. Google Play Store, the App Store. Then on the apps you search for Ahinkai 93.3. Baby I wanna be betimi atie. Woman no say. Woman no say, my money say, na ye da suti, ye di biaku ye kase, money say, boko. Enye gidi bia boko Muma ye moja mi oseye. One more no say. Oh say yeah. And I don't pay so I Christo ne prayer. Watch it amanasi and so. Ye koda say ufo. Na domini ne humo brono. We are so much grateful for the gift of life, and from the deepest of our hearts we express our profound appreciation to God Almighty. Nana doe wo hoda. Yehovah, yeah. Na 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 na. Na na do yeah woo. Woman. Na na do wo ho da da da.
Nana doi wo hoda. Aro pensun sembe Brennan SCC. Yes in Konyen for God and country. Yadini nyina de bema mo. Ayano atiasi, I'm not doing this alone. Riding on that solid top-notch production team in town. Udi ahinkan kwame yaboa. Adrimpa hini Kofi Mensah. Kobe K and a Billy Man. I don't pay a sinkonya. For God and country. Meeting. Oh, Boaba. Ofuri Amanfo. Commander General. En Suroja Bakwa Yaka. Kotoku Mayor. I don't pay a sinkonya. Mamuache. Mamu Akwaba. Eddie Ababu Kriada Macheso. Sadia Munimono Felix and Factua. Asem no krenso yanto sebi. Miyanka sami Mama Vic. I don't pay good morning. Bibi Abokode. Yeah, mama mfani nyame sumu ni agrene. I don't pay. Oh sorry ahomachepa. And one Methodist may be Kenya me asem. Mama, we too much. Nukuto and you nyam sanu. One mum and you nyam sanu. Nakani na ye. Adari. Wumum. Afei members no more reporting nyina. Yanko amuso ne yamfo mudin tudwa. Members report. Mama Shasi free her. Members na reporting no. We say hi Mr. Fori. Good morning. I hope you're doing good. Onyamiadom, I'm enjoying you this morning. This is Bright Kwesi Nyako, South Brimura Bank, Achiase branch. Bright Kwesi Nyako, all reported. Enti Yamao, good morning. Yachia South Brimura Bank for Sunyina, Achiase branch. Moye too much. Members report it. Omunyina report it. On report it. Mahonya ha. Yebubodin. More reporting tantam yebubodin. One man no say. We see a from Pedro. Hey, you wanna know what if free him for? Or say hashtag Ahinkai marching is live and clear inside Indianapolis, Kumasi Tanoso, Kesben Junction. Or see baby Morgan, the pork seller, more fire. Hey, you wanna know Pedro wa Madina. Oma report it. Omo I launch hashtag no. Hashtag ne Ahinkai marching show. You too much. Sansona Twenebua Kodia say good morning, bro. Hey, I'm Pat Nyankopon Yinyame. Azeman enso the free chronom. Or say market no ni di animhwe. E wo Asante Mantem Kumase. Ono nso report it. Members in report here. Mama Honya ha. Na do wo ho da. Wum
Enti honorable dance and so reported. Achimo dan kwanta. Achimo kwanta. There be a honey achimo dan kwanta. On the assembly member, on so reported. Wombum nana doye wohoda. Yeah. Do I want that? Hey, okay, mommy, for you, my brain, 7 for 1 hour, and con 7 or so. Nia can your money to. Ain't bright kwesi nyako or South Brimura Bank Achiase branch ho. Starting the day with you Nyaku Punshra. Onka ho omo akoma so ade nyina emremu. Adwuma we sanati o. Obi to me power somewhere just like that. Obi so to me tran the fie no so atan wa just like that. But me pese omo ne yenye fine no ti ase ne se me nyanwuye. Enti se me na wo tan me dia wo be wu amiesie o because me nyanwuye o. Ni nyanwuye kra. Enti eya na why wadwene yie. So what does here? Mo so am pay asem no mo benyini ache because ye nyanwuye enti de bia adekode aye ya ama mo pay asem no ye bekoso aye. Inti musu mubenyini ya che na sa wotan yen so de ya obi wintem because ye nyanwuye ena ne wusi wuchiri na no kura na ye ba na kese so ati aze mami fa ewie mbobra se ne besi akono mfa ma na afi yanto adwumedie no eso enne ukwiada no payi 19th day of October 2022 say na ibesi akọ o say ensu no bepetepete kakra no payi ewe poema ntemo me ya hodo no ebi afi ye kọ yen animu no ade a ebekọ so apetepete ya na nsuo na se ebe munemu abiribirimu na ebe munemu na saa na afei anwumrebremu no nso o kire se akoso aye saa mame mo ne tofa mfa ma wo me bo ne tofa de ama we ne no o kire se nsuo ewo wiemu a ebeto uyi no firi ho a awia kakra bi nso ebebo half saa nanso nsuo na hoden wo soro chen awia no eni nti yeden yara nsuo ebeto eya no ahye ne nso apuema ntemu me ya hodo ni nyina ena saa ewiem bobre yi eteki effect hyene nso efama me ukwa afuo mu ase ne de bia me ka kire wo no untumi mfa na dai anya afuo no mu adwuma nyina anwie eyen kakra Yesu kura mpo oba asase so mfie miensa pe trom ena okoye yebe yiwa ya Ghana adisiye Oboba ofore amanfo emama ache edeba ahinkai 93.3 FM. Afre me do ma yenko Bible nim. Fa Bible no. Mema Remfi say we are still treating the topic look for goals, blessings and not miracle. Look for goals, blessings and not miracle. Hwehwe Nyankopon ne nsem nhira enye ne nsenkyere ne. A Christopher Yabanan saying we are hell bent on enjoying the miracles of God, but blessings and they are not keke. Yeah, they can't already share me, but we don't want to do it. But I know pay we will spend more time on this topic. Na fe to me ahwe na ya sre urade se omayen na semu entiase ani hunumu entity ha for me enra ena ye sha se ye kinkan the book of Genesis chapter 12. We are reading from the verse 1 na ye dia kwen anim enra making kind verse 1 ne de mawo ene mesa komachi kakra because of so mo afei ena wo mo
tuning in edi ato ha unsa henkan de ade chinye bia na yenya newcomers ena madwuma pa ye enti mu afa no adwene no mama mu nyina achia o makwa aba dwumadie no a wo enjoy no edin eda so ene maache me din nsesa ye frɛ me obowoba ofori amanfo commander general ensuro jaba kwa yaka kotoku mayor eno ne yede boy en ho nsamna ne e wo se yan kase yegege yen ho so ye man yan kase yetirim ye de obi anye ma wo ankasa wo se wo gege wo awo ho so nti ne san ye ho mra ne nsa no me pato ene asɛm a yɛda na die efiri juoda no enra ye komu kakra ene nso so ye san kom enti sɛ afei na wunua bi bɛdwene aka kyerɛ ne sɛ o ya yi late but enka achi ka kyerɛ no o ya yi late but enka achi na wɔtwe wei ɔbo ba se sɛ yɛ bɔ mpaye sɛ yɛ sum nyankopɔn a ɛyɛ a yɛnhwehwɛ ne nhyira mom ɛnyɛ ne nsɛnkyerɛne nyankopɔn nsɛnkyerɛne mamo ate aseɛ sɛ esi ɛwɔ nipa baako pa abra bom but nyankopɔn nhyira deɛ sɛ awurade ka kyerɛ wo sɛ ɛne me nante a na sɛ wote asɛ sɛ ɔne ne bɛ nante a ne nhyira no ɛnyɛ wo nko anwo so na esi ɛkɔ down to the last person in your lineage onipa wotwa to wɔ abusua mu no sɛ nyankopɔn nhyira no ɛkɔ ne so ɛne nti yɛ hyase a na yɛhwɛ biribi ɛwɔ bible ni mu ɛna no nyankopɔn yɛ na adwene sɛ ɔne nipa bi bɛnante enipa bi nso yɛ ɔma adwene sɛ wɔn ne awurade ɛbɛnante na tie ha bible sɛ na yɛfrɛ ɔpanin bi anase na ɔpanin bi wɔ hɔ a yɛfrɛ no Abram no ɛkyerɛ sɛ na awurade nhyira nya maa ne so na onya nye osetie ɛma awurade na onya hooki up with God ɛdi nti na ne din a yɛdi nim no ɛne Abram anopa ni mepɛ sɛ meka kyerɛ wo no sɛ look for God's blessings and not miracles. But before nyankopɔn nhyira ne bɛba mu no, you have to make up your mind to say, I want to be hooked up with God. I want to take a walk with God. I want to walk with him. I want to obey God, for I know, say, in obeying God, I will be able to attract his blessings. Some yo setie de me awurade na me ne awurade tu anamon me ne awurade ehya namontuo asea ne nhyira ebeba me nkyɛn. Na Bible say awurade enhyira ba Abram so no ne din po sesan anopai you are still struggling in life because unya make you mind say one nyankopɔn benante. Unyanya wadwene say you will welcome God into your life. You will open your gate for God to enter. But say na ubebie wapono mu na waka kyerɛ wo ho say enough is enough. Na ɛyɛ me sɛ me ankasa metimi de me pɛ de ayɛ. Na ɛyɛ me sɛ me ankasa metimi de me nim de ayɛ. Ho, my board degree, my colleague gone. Oh, ye mu bi ye wie ɛyɛ ɛyi GIJ, ye mu bi ye wie big schools. And now we thought to say by virtue say me complete GIJ no the GIJ certificate and all the documentations you know me did say nka no betumi aboa me ama secure job but enya dia menya adwuma ni bi anopa look for God's blessings and not miracle. Hwehwɛ awurade nhyira na sɛ onsa bɛka awurade nhyira no a you won't just sit on top of your roof. Na blessings no flow on you. No, adwuma ye den e wo ho. Awurade nhyira ba wo so a esesa wudin edin enipa di ni mu no sesa. Awurade nhyira ba wo so na se wo ye obi a wo ware ya wo ware e ma afei yemfra wo bra biem na mom ye befra wo mister oba se awurade nhyira ba wo so a wudin sesa ye de be ma din tu din so ma eya nimonyam hye e de amawo. Walk with God. Hook up with God. Make up your mind. Say, I will be walking with God with the rest of my life and even the months left in this year. Bosome dodo aka ewa afi mu no. Mini awurade benante. He enka achire. Don't tell me say when wabo adwaman ya wo adwaman bomu kinkon. Enti wuntumi ni awurade nante. It is never true. Okay, in Bible in the book of Romans. Osina ye nyina ya ede yin. Ya fom na awurade ani monyama eden aboyen nanso enam Kristo Yesu ni wu a obewu ye no wode age ye nkwa. It is never too late if you really want to hook up with God. It is never too late. Men fan sembi flimsy excuses enyi wo ho ano da bi
You can still come to God. You can still walk with God. You can still be with him, and he will change your name. Listen to me. Bible, Mayetia say in the book of Genesis chapter 12, we are reading from the verse 1 downwards. Or say, now the Lord had said unto Abram, Fasha utrim se ewurade nyama wa brabo mu a udin mpo. Enti minsesa. Enti na ewurade nyama Abram abrabo mu no. Na ye frɛ no Abram. But ewurade ba na brabom na oyo setie di ma ewurade na wan hwehwɛ ewurade nsenkyerene sɛde na kristofo aba. We don't serve God, but rather we are chasing miracles. Obi a kristofo aba na nsan ubewuru so wo kompai ba na how bi adesoa bi no na mu onya nea ɔhwehwɛ ni wie pɛ tum onsi hobiem. Eno no omo ye miracle chasers. They are not Christians. They are only chasing miracles. Inti Jesu wa man tese osofo bi abene tatahwe. Listen to me. Ubetumi atena Pentecost abompaye amanyame atie. Ubetumi atena Pentecost, ubetumi atena CAC abompaye amanyame atie. Ensenkyerene a wo pɛ senkrofo ebe ya ama wo no. Me se ubetumi atena CAC asori dem anya san senkyerene no ebi. Adan ye man ayese ase Nyankopɔn wotete en sorry bi mu ena asori bi mu de wantim. Yenya de sa o de say hook up with God. Make up your mind. Say I want to walk with him. Me ni Awurade benante. Nti Bible say Awurade asem eba Abram enchen na tie. Nanti a woni Awurade benante. The reason yemu bebre we don't want to walk with God. And say yempese be yo setie dia ma the walk with God no. Certain responsibilities here was here undertaking, because always we want to jettison that responsibility, but we are rather expecting God's blessings without doing any work, and we don't work with God, because if you want to work with God, there are so many things that was away here. You have to deny yourself of pleasures of life, and you have to deny yourself. And into one pet. Abram make up the mind. Say on your benante. Now listen. Now the Lord had said unto Abram, get thee out of thy country. Sorry free wo comfort zone. Sorry free adwamambonwa. Asemwa yibisa wa odi yi ho anu se woni be ma na unya sika ntwaduane ni no. Awurade se men kan kire wo se sorry free mu. Sa wo pani nhyira de a sa wo pese afi nkwawie listen bibiare ni wono mo eye den ma Awurade so obeyo e wo mu say January, February, March, April eya wo say leaders wasa eya wo say resolutions sa wunya ye efi afini fiti ase no ba bia we adurei eya wo say o nya de ba kokra betumi abam. But I am here to prove to you say sa wo be make up on mind na wa sha say woni Awurade tu anamon foforo. Listen, nothing is never impossible for God to do. Bosome kakra akai Awurade nhyira bi a wobehunu no wo yam behye wo. Abraham ye na dwene se onye Awurade benante na Awurade ka kire ne se why wadwene so na me benante de a ene me nso me nu betu anamon pa yesese ade e de se nu bewu a won so so hyeda ne ni wu na Awurade nso ka kire Abraham se Abraham aye na dwene so ne benante yi wone ne benante pa. And it is yes for one yumbi or see menya tiwasemi, menya somi, men samechida. Menya tiwasemi, menya somi, men pound free Honda. A yes for you may depa. Natie or say, na Awurade catcher Abram say, sorry, ne free on mine no emu free. If you want to walk with God, there are some things you must leave. You have to leave certain things. You have to dump certain things. And near be one was say we jam to fem. And near my mo any GB, I was say we jam to form. And into a catch and say, get thee out of thy country and from thy kindred. O papa busiane mu deno, sorry free, and from thy father's house unto a land that I will show thee. Verse 2. And I will make of thee a great nation, and I will bless thee and make thy name great, and thou shalt be a blessing.
and thou shall be a blessing. Sorry free adeɛ no a ɛnyɛ ni mu. Nea na ɛyɛ wadwene sɛ wankasa betimi de unim deɛ ayɛ no, fa ne nyinaa to hɔ, na sorry. Na ɛhyɛ aseɛ sɛ wonim yɛ Awurade nante. Hook up with God, and He will never disappoint you. Only nipa hooki up will be disappointed, but Awurade deɛ won't disappoint you. Verse 3 no, amefanka homa o. Ochena ni abɛkyerɛkyerɛ mu. And I will bless them. Listen o, tio. Meka kyerɛ sɛ Nyankopɔn nhyira ɛbɛ nipa so a. Ɛnya wo nipa baako pɛ no o. Nyankopɔn nhyira, God's blessings has nothing to do with singular stuff. Say, I myself and I. Sad, you know. Nyankopɔn nhyira, it deals with plurality. Plural. Sa where the way we jam mankrofo bi o yam beso. Sa plural no. Nyankopɔn nhyira no. Singular there, it is not part, but a plural. A plural. Oboku kan mean die? Adane. Hwɛ. The word plural no kan mean die? Plural. Huh? Plural. What did I say? Plural. Hwɛ, Nyankopɔn nhyira. Onhyira nipa baako. Nyankopɔn hyira enipa bebree. Eti sɛ Nyankopɔn hyira tɔ so a, ɛtɔ masifuo nyinaa. Ɛso Nyankopɔn yɛ adom ɛbrɛ ne kɔ. Ma me fancy adom, Nyame yɛ adom ɔkyena. Yɛbɛsan abɛtoa so. Ti ase afama me. Sɛ deɛ yɛka nyinaa no ɛyɛ wo yie die entia. Nea yɛka nyinaa ɛyɛ sɛ ebesi wo yie entia. He. Nea yɛka nyinaa no ɛyɛ sɛ ɔbɛ finish hard. Afe no akaka kra bi na kwa awieyɛ. But me say Nyankopɔn betumi aputi surprise bi a ɔyɛ mbɛhyew. Just make up your mind. Say, I want to walk with God in these few days. Aka ewa the year 2022 mu. Me pese me ni Awurade nante na hwade. Wo de hyase se wo jeja ne ma bi, hyase se wo tete na mfofa ne so, hyase se wo ne nkrof wo twetwe ho afiri nkrofo bi ho, hyase se wo gya nsamnom no, ohu, hyase nsamnom no wo gya ne bumu bewu, enti tete so, na wo tete so na eba na fi atofom tim, hyase se konkonsa no wo gya di, hyase se nsekuro no wo gyae, hyase se entoma na wo di bo mu na nkrofo fie konkonsa na aye wo se tam no, hyase se wo gyae ni nyina, sa na ntintwitwa no, hyase se wo gyae ni nyina, amuade honhom ahomaso no hyase se ugyae ni nyina na wo de ennefua kakra na aka wa fi mu no oni Awurade nante na de hwade Awurade adom na ɔsomfa ma wo ehuma bronko so anya kese ti ase se Awurade nhyira beba but adwuma wo ho na se obekɔ so atena ne yunu na se na oni Awurade anante a Gladys Ampaben eyire so hyire so se den ewa abrabo yi mu a Awurade ongu animu aseda me ofra me obo ba ofori amanfo Commander General Kotoku Mayor ensuroja bako ayaka ya first person to aso yewia ya de aka nyina beka ho de amawo message we yebewie nyame adoma Friday into our channel, so we have another date. Don't miss it. Everybody nka ho sports up next. Abozeke Sports. Jagum. This is the moment we're waiting for. Ladies and gentlemen, it's sports time! Okay, I'm ready for my chairman. Chairman, Bibi Aboko there. Bibi Akama there. Nyame adom. And when I'm monitor and I say Pentecost for so phobia ko bompa de magalam say for. Me pa cho anya Pentecost for so for. Eh Christian Council. Christian Council. Okay. And I'm ko bompa magalam say for. So o man ko bompa magalam say for. I say mo ye na maje o manu asi bone. Na me ti ase internet. Ti me say ka mba me busa la for watch me. Yo brofu bi say misconstrue. Say woji obi anu asi bone. Okay. Nti e ba ni say. The tier so can kind the book of Kings.
okinkan kings Bible say ohene akoma ede nyankopon ensem baby a ope ene wo dane de fa so ati ase ena ye Christofo no nso de wo ye den ene ma efa honhom mu ye gidi so ati ase but yem papa no mo asofo no kwa wo mo call Galamsey site no omo ankoso mo kobo mpaye se yenya Galamsey ye there be omo call say before omo be kono na omo a prepare so omo ba be ye press conference so that's here and a press conference so there before wo be ye na wo betumi akasa yie no e wo sa de kodi a wo kasa fa ho no uhu ni yie entina wo so omo ko na ne wo ba yen yadwuma mu a friend first hand information no omo ankasa de omo ani ekokohwe de ekoso nti omo ka omo kan yie ene ma omo ko ho so omo kwa akohwe na omo koduru omo ye omo inspections nyina wie ye no ene omo ye se ye de Christofo etimi ye mompaye na se mpo omo tutu ye fam agudie se no se ye boron sam potie ye boron sam mpo ena abawuru omakoma mu ama omakoma na dendenden a awurade de bibia nso ne ye so ati ase na onfa ne nsanka omo akoma enti asem ni nyina no enti eno na mo bo mpaye no eno na mo bo mpaye se we say yes the purpose of our visitation, was to, get first-hand information of what was happening over there. But aside that, here, Christopher, into your share, me any empire kakra. Chema, omayade. But almost on press conference, But I say empire and kwano, and attention akoso. Oh, say undete Ghana for ne kasa and say. Asofo ni bi niam omo ye wo TV so no omo hwe ho asem nka na de Galamsey Christian cancer for no Christian cancer no dey say frefre kobo na de na Galamsey fo asem aba de mo maba bontin tentem so no they have to omo ye nyame asofo sabio okinkai the book of Jeremiah 29 I think 17 ho no ya se wukokuro bi mu a prehwehwe kuro ni ye die na kuro ni ye die mu e na won so be den ubedi ye se Ghana sei a oyo obey osofo hwan so so that here inta wo so omo so de ekoso Ghana ha no omo kabi and dem omo de omo no tu chairman omo ya de better omo nhwo omo asofo no ba TV so twen nkrofo jeje wayere ni sika kese ya asofo na e ba TV so no ho I think say Ghana Media Commission and was ye empower them na ye omo regulate certain content eko TV ni radio eso because untumi nka nkyerɛ me say me Ghana Media Commission me na me supervise over media houses but me need to me obi ya de a media tene no debi and I think say it is about that time I was see inculcate and I see incorporate into our constitution say almost betumi ayi bibi because see as so funny ya take over we be di bronya e don be take over eti me say nyankopon ya adom na me benya position kitikiti bia de me di be ni asofo me metata wo mo papa me obi be ka say obetata me no be to say Paul no me I will persecute them listen osofo bia wo beti asore me peso wo ye me anopai osofo bia wo si nyame afrew na ye school dem e na obe ya asore no megu asore no wow megu no wegu asore no megu no say school dem kwa yenya sorry school dem say bia class 1 class 2 waso wadwe bua na watopret kosi wudan na kwa asore dem ti enti asofo na mo ya asore dem school dem no munti o ubetumi dia ye mpaibo say ye kobo mpai but say kosi ada pa say ye koso school dem lalai ubegu no akwade kan ye metewo megu no nti oyo ni sa we no mtonton asore osofo bia wo beton biribi bia no o ye business me mfiti prekupo se me begu no but me no be strike deal since a we business no de ye the Ghana mra e di businessmen any women no e di bediu I was say utua to tax no se when tua asore no megu no so me nyame adwuma nti yemfa sa o me de adwuma asofo na o mo hye nko se ni ya so ye wa ha ye bro nsama adwuma ento mo hye nko se o ma me na ye wo sa no so eno be na fa o ma me na ye wo no ye be frɛ no akirikiri mu yi akire yen se die nti a o ma me no ye no die nti a ne ma me ye no na ono no so wo ma me ni bi na ono de ne ma me anya na watimi abe ye osofo okay so that is okay enti mi benya position kitwa bi a enkrofo na so be hye
asemu enkrofo na so be hye we dey wasem we dey the bomb pay mo say position there esi onya bi na because say asofo ni take over do any akonfofo no but eya mama ye generalize no ebinum okay because asofo ebinum say asofo f nkansa ye asofo papa so that's here enti say wokasa asofo no mo ya na o mo asofo f nkansa mo ho akere wo mo unsobo unse adwuma no ngofo bi na ama sisi aba besa bibire but ya na be problem ni say omo eye papa no omo mo so mo sore ekasa ti omo enya papa no omo timi nkasa ntia hom omo timi nkasa na ama ye ho o dem say Christmas ube hu akwankyere nkofo be obi be ka kire say obe den so no wa hunu say osofo we enya papa eno ni asem no nna asa nyamia osimo njama emomunyi twabere ni dura but there was a time ayenya odifo Elijah to me sorry no abom pa ya osimi ma nsuo nto ni Nyankopon tie no tie ne nsuo nso nto na kurumu ni nyina nsuo nto enti no osofo bi betima enti osofo bi nya papa asofo bi ni Ghana ha mo so betumi abom pa hu se we onya papa eno ya osofo na adwuma eno ni asom omo ho adwuma yeah system na e polarize erade hu ni mobo ba chama be you kakra be ye be ye de ne omo ye papa ni dollar no so na edwane no dollar ni edwane dodo monkwa chene mlai enra mi kinka ade bi na me hu ye unse first no na ewiase nyina yi currency a na ni magu ase na Sri Lanka fo omo cedi no so omo currency no mo use wo ho no na enra ma san another rating ewiase nyinara currency a wa mobra currency atete apansama se kontebe na ni magu ase atonsuom Ghana cedi no eti etu ba je sen nara kwa twa Ghana cedi no oh masa yes wi ase nyina wo se nara wi ase nyina na ba umia wai wada ba umia da wada yana mun ka che ba umia se de wi ase ni eni cedi na wi ontu no onimpa oya we pa ono di Ghana okay kan bro mo kana kese oya we pa inde si kana na asa tintenhu no sika no ene chamambo isele ukuta sa 100 cedis na egbom nu kura asa haban mama nya mu mama mo to aso but musi coach buadu aden ma musi nkofo so ompa o close o ku bi a che waden okwa Accra Sports Stadium na okwa ya hwie okwaje fans ni ni ama coach ni boto ye no nti yeso me pa chew wakwaje fans nti o me pa chew how say unze amasake no head coach okay energy oko na ngazo ko tena stance ni mu hwebo ni but ono de of advantage di wura ina perimeter mko place ni nim kura na mko kasa o chechi abi ko hage bi ko jina se uni wo yere eja aware a oni wo maya aka o enye se woni wo maya aka ba right ba ko fi miss bodu dia no so me tena se obo omo se one bodu no omo pam no wa nya kwan an na fans na se nti na we yakonya obeti na fa so dia da fans na se sisi ko to Facebook ground you be kan anka me monwie kura na obeda fans na se adam ase but me issue ni say nka me beka bia ma no but sisi a wo so dia abai so owura ina parameters wan ho animu no no dey wafom se penifo na man kwan so nwura mu obo anu so ye wa because ina perimeter no se within enka team list no wa unya kwan nwura mu but omo man kwan mani nwura mu se bi penasem okay enti si ama kwan mu awura mu a na no ma wa kwanya se brabe destabilize team ni mu because chama uni se kofi unse ti obo se bia mama kwan mu awura mu a me sure say na mpanifo ni hu ba wo ye fast o abo nipa be 3 days sisi a chairman obo kofi obo nyina etie o unse obo unse yanhwe se bia ye bibi na bia obo uni right say so obema na bia we say ya ma kwa mawuro ma no dey committee but we dey mpanifo na ne ko bia gate ma ana mpanifo na anum say okwa akopagya ne sa so opagya ne sa nya so mo hwe no ana waje fans wo stadium wo so onye intruder onye intruder but asamna I say obi na man kwa man koy bono so koy de koy no so nye what I say aba so oko energize base no onye head coach oko ma vem onye head coach minim coach enyo na onye coach a onye na enye wadwuma no we ordinary person dey say me e say omso onye den say no ukulacho da bia no kana coaches e wo Ghana ha no wo e na omo from so sa dey see ene nyento ompa ni nyana nya aso for company for no waji coach na adwuma ye na Ghana coaches omo energize base say ye no oh yeah aye omo nso ye tubo omo ye pa say nkunimdie ni basa na
and o tisim na do tumi ono so ye chubu oh okay nti de oya ne de wanye ne ye de bet mpanifo no so ni but enigye mmoroso un se enigye mmoroso a ahopepere sa si akura so e ma odi ahomete akunu magina mu anufu enu bia na ye ne sa un se de ne se ono nim se House of Folk no papa no players na bonju so supporters bonju so nti na me kwade a fans na me akwaje me fans eno okofra ni nua keto na yi no Obi Hamza yes ne de no de ba de chire yes eno mu na akwa sa chale ba se kwaje fans na sports na ne ye no enti mu bia ma fa story ba kwa ba ayo de mayengo me fancy ya Abia boya no bo base so amesi mane kakra say yemfa gudie mu nsam no yemfem la Jubilee Hospital amaso ya sen my catch say Jubilee Hospital de oba Eastern Region hadia yenkwa na nado dankwa kufu ado asen ase say ban hospital bia yare ya so kwa Jubilee Hospital urama state of the art facilities ni de urama Jubilee Hospital ye obi papa ye obabi amada ye obabi apemfo da ye obabi ampanimfo da ye obabi nkwalada ni anso urama ye private ward shi maybe oba no ntimi ni padodo na bo bankwa betima ma special police abeda na fa doctor for no ni nurse for no enso etimi treat you ye afi obabi atwa scan ebia wo your pemfo wonyam anase ebia ya lebi tete na peso ko twa scan na hu ade ko a oba ebetimi aye bia ma ye obabi ye operation ankasa ho no ba machines akese ho so light no entin koda 24/7 light no ejina so a doctor for ni nurse for no operation yen so de ye kejua afi o kanti wo aduane bia wo pedi bia betimi nya bia to afi diabetes for no hypertension for no momrai ye special doctors amoba mbe treat mo oba ye do betu aduane so afi oba so be chose aduane we meni aduane we di afi oba so be chose ade we na ade a wokoye ya e ma asa yale no e bai ye wo eye clinic ho fanise bia wo fie wani no so yo sukukuku e bia pese okoye operation wani no so o pese bia ye ma spectacle uram e wo Jubilee Hospital eye clinic wa ye betimi IB enso etimi da mati Jubilee Hospital de uram from krenken to krankan e fiti dwada kosi adwada 24/7 ye nyi ahome a doctor for ni nurse for so do ye kejua akimo dan yen kwa amantra o frɛ kwankyerɛ for na 0244575799 0244575799 unnatural mineral water 7 come from Chandano Pepe super panum there unnatural mineral water and make come for ede ama wonsuo super ojemi numa ebe bom bia koyie ede ama fd ajatum enti ubobia ensuo chirekura ko pebi tona fe bia koyie enso emfa ema unnatural mineral water ubobia potassium calcium magnesium ene de tata cheni na ubenya bi na fe apomodino wajina naso abrane uye party engagement o to badin udi birthday ti say madam Mercia odi ni birthday ende ewa atima boaboa kokope unnatural mineral water na ubobi na fe bia enso enkoye emfa ema bottle water enti bia ukobia ubetimi apabi ede akọ Ghana Commercial Bank atimoda yene no ene di nhwani mu urama obenya bia to na fe bia koye enso ede ma so pese kotubi koton a number ni nie 0249 680 213 0249 680 213 0500 231 091 ofe unnatural mineral water for one baju sunu adi nkomo na bia koye ede afenuanu mienu ne ade 7 ba obeti Joseph Ejiri AK Ohimba watenase afọ Brimpo Pokwari Ray ene Mauli ene Ebuya Chidomase producers yenko ne La Liga eno matches ne bi etimi ekoso na Sevilla Bobokono eto sade frɛ Valencia game ni bewie no no bia hyenyonko eka bako Abranti FN Edison Cavani ene tika no edema Valencia Bobokono Getafe Bobokono eto sade frɛ Basket side Atletico Bilbao game ni bewie no na eye 2-2 Ghana ni Abranti FN Inaki Williams ebo goal edema Atletico Bilbao enso ewo honom afi nyame Atletico Madrid enso etumi tonsa ade frɛ Rayo Vallecano game ni bewie no na eye 1-1 enso ewo ho nyame adom ne say ena games no eba so Cadiz tonsa ede afrɛ Rebetis no mo dia bom afi Valladolid tonsa ede frɛ Celta Vigo Sasuna Real Sociedad tonsa ede frɛ Real Mallorca Idris Baba ni team no afi Eche Bobokono tonsa ede frɛ Madrid no mo dia yantam so Almeria tonsa ede frɛ Girona no mo ede bom Osasuna tonsa ede frɛ Espanyol na afi Barcelona atonsa ede frɛ Yellow Submarine Villarreal na fo mo dia yantam so enra ko piemu OGP no muso matches ni bi eto fem na say ena se scorelines no Ekoria Brighton transfer want to be Anshebi Nottingham Forest enso to be Anshebi Crystal Palace Abrantia ye fen Ebrichi Eze ehye kan bako Emazaha enso ehye kan bako enti Crystal Palace 2 Boboku fen
Wolves enso etim ba ko abrante fan Adam Atware ene se tie kan ba ko enso Edma Wolves boboko no ene matches ne toaso say na AC akọ Arsenal Man City game ni de ya postponing any to kopima 6:30 Bournemouth Tottenham fe on Southampton the Albany Brentford Tottenham fe on Chelsea the Albany Liverpool Tottenham fe and was some the Albany Newcastle Tottenham fe and Everton the Albany Uremo Manchester United Tottenham fe 7:15 on Tottenham was pay the Albany nyame aduma na chena matches na ka chena toaso say na 6:30 p.m. no Fulham Tottenham fe on Aston Villa the Albany 7:15 Leicester Tottenham fe and Leeds United the Albany yanko AC Milan ni komo abrante fan wa fe Leo abrante no ni boni bo na nse kra beto dwa se papa friend Graham Potter or Chelsea manager so nya abrante na ko ba be jani mo atotontra no e ma Chelsea dia metitia se papa friend Stefano Piolo coach e ma AC Milan eni abrante na tenase enche contract extension no abrante fan wa fe Leo e be standi e ma AC Milan bobo na Juventus ni abrante fan Paul Pogba onu sa abrante we free Manchester United and be joining team fan Juve or buy any plenty ontimi siakan enfema Juve enra abrante no ni hu atimi ato na abrante no full scale training abrante fan Paul Pogba intense me beto dwa sa abrante no otimi ko FIFA World Cup ni bi no sa sam no enya no kra Paul Pogba ni hu atimi ato na sesei oba be games ni bi adama Juve yakamu sam no e de akire wo yen free Paul Pogba na se yen ko Chelsea na abrante fan N'Golo Kante ense ko ni kuma kan fin form from abrante no eko prana report e ba ne se abrante nyankopon ya aduma World Cup die nya de obetimi akobo bi enti ono dollar sankofo kwaji ontumi enje bi emfa ngunu botom na se abrante no anya hamstring injury kakra enti nya de obetimi agina mo esi akan ya se format and se abrante fan N'Golo Kante kwa trantene nkoma e ba ni munsem no e de ejawo yagusu ewa Mr. N'Golo Kante no a an operation no okoya bibia so etime successful na me no kasa abrante ne obepiem ewa France eho na fe okwakwaje na yalehwe no enti Mr. N'Golo Kante ne okwakopiem o France na fa kwakotrefia abosome 9 ontimi siankan enfema Chelsea any France national team no yanko Diego Jota ne ani komo unu sa abrante no susia kan e de ma Juneva Wokelo ono so akopra na ne de ametitese ono so FIFA World Cup no abrante no amexe eti Portugal national team no Diego Jota ono so etimi siagati we Ghana ya to adi na abrante fa Diego Jota oni Cristiano Ronaldo ni Joao Felix ejejani ho a on betima hadwen se sa abrante fa Diego Jota wakopra ya mompa ese bia na Cristiano Ronaldo akopra na fe Joao Felix akopra na fe Ghana yeshemo FIFA World Cup na yesu etimi ashombe kan be nso a omusu etimi ntibi sapa penalty empemo England ni kuma kan fa maga subgate head coach and ma England national team na upon the some kakade atudwa wasa abrante fa Yo Gomez sina kan and ma Liverpool boboko no wasa esia no aye CCC asa abrante no on fa the din kan squad no enfan ko World Cup asa onyini din femfim wasa esia ohwese de abrante fa Yo Gomez ni modern one esi ekode a esi kedua se abrante no kianeke obetumi awuramu na fe World Cup no okobobi e de ma England national team na ne komo e ba di musam no e de eja yanko Old Trafford and a big game no eba so Manchester United tonsa and the today is to do Tottenham Hotspur no dia bom na papa fan Erik ten Hag ne kwala no omo ye ready onim say abrante for Cristiano Ronaldo and ne onya 2 goals per abrante no so etima ye record e ba no na just leagues ahohoro abrante na ba na is abrante no wa share 498 goals and otimi nya 2 goals count per abrante no so etima share 500 league goals into abrante for Cristiano Ronaldo if you so share ne bo ba say our Sporting CP e be pemo Manchester United e Madrid ewuram ewo Juventus SMB PMO ewo Manchester United no abrante na share 498 goals ene onya 2 goals per count per watimi akroke 500 league goals ene ne nkoma free Cristiano Ronaldo na papa efanu Tom Bolle Chelsea manager Osian confirm say nyame adman next year no Chelsea eba beto Stamford Bridge on by CCA on by stadium ni ye esa stadium na ayetan ayedada ntie kwambia so di sike bishem na fi watimi ACC stadium no se na ewuram Stamford Bridge ene ma so betimi akoye enso ewo ho papa efan Tom Bolle Chelsea ni manager no ene de sansem na tudwa edi musam no ye de amount ye ba fie na kakara to so ede amount na breast cancer winners month unim se month ye wo mi se ye boy nufu mu ban se de be bia betimi akoye ede ama emba no titiriu na afi ebi nso aso mbe ma no so fi se nufu de ehia ye pa kwada bia wo na nufu no bon kakra nkan na afi wa hyase edi koko na odi fufuo wanya nufu anum a unyini ma di fufuo ene nti nufu hu hia ede ma kwada ena afi mpinfo no wobo asema mi kan ono ebo ntrinko se kofi enekre nufu de obia ebo ye pase waso ya hye no kofi a eno na edwodwo nkrofo akoma oto a champom na ade a na ebia ensu ekoye nti ye bonufu ho ban de anyakopon adoma 28 October ya tese busumi wo mayende de tosu aduonu nwotwe ahenka na famase a obaba no na ese ya bodwa se
that yɛne Jubilee Hospital for mpanimfoɔ ɛna afei no atena se yɛde doctors a ɛkuku da ma se amakwadare onu fom yie pa ba na afei ama bɛboa ne yɛhwɛ bibia ɛso ɛde ama wo yɛnyɛ wo ɛne ntibra bi na bra bɛhwɛ wo de na bibia ɛnso ɛnko yie ɛmfa ɛma wo na bibia ɛnso nkɔfa nti sa pɛpɛ ɛna se ɛteɛ yɛhyɛ fie selase dia yɛhyɛ aseɛ free MTN FA Cup ɛno na draw no ba so na yɛsɛ wura ma Division 1 League clubs ɛna afei second division no ɛno na mpanimfoɔ kɔto ayerɛm ɛkɔyɛ draw no na nya asɛm ketewa na yɛmla Eastern region na Eastern region no say ɛna parents no ɛteɛ nyame adoma on the 1st November ɛna games no yɛhyɛ aseɛ na Eastern region no wura ma Kosomo Crystal Palace Everton sa ɛda frɛ Repon no mo ɛde abom sanso na Kofodia Sampa ɛton sa ɛda frɛ Susubibi FC no mo de ayantam so Kotoku Rush obake modan Kotoku Rush wenye Kotoku Rush so na yɛsɛ Kotoku second division no Everton sa ɛda frɛ Oko United no mo de ayantam so other big games ebetimi abaso no say ɛda bɛkɔ Stay Fast ɛton sa ɛda frɛ Tamale Soccer Angels no mo de abom Gwa United ɛton sa ɛda frɛ Mana United no mo de ayantam so Unity FC ɛton sa ɛda frɛ Wa Power FC no mo ɛde abom Bofakata no ɛton sa ɛda frɛ Young Apostles no mo de ayantam so BA United ɛton sa ɛda frɛ Techiman Liberty no mo de abom Mighty Royals ɛton sa ɛda frɛ Ngranza Warriors no mo de ayantam so Future Stars ɛton sa ɛda frɛ Asikim FC no mo de ayantam so Nations FC ɛton sa ɛda frɛ Pacific Hero no mo de abom Enzima Kotoko ɛton sa ɛnso ɛtimi ɛde afrɛ timi ɛfɛ Ntakwa Barcelona no mo de ayantam so Vipers ɛton sa de frɛ Lemina Sharks no mo de abom West Africa Football Academy Wafa ɛton sa ɛda frɛ All Royals no mo de ayantam so Kimpon Academy ɛton sa ɛda frɛ Gap Soccer Academy no mo de abom Vision FC ɛton sa ɛda frɛ Best 11 FC no mo de ayantam so Nagod FC ɛton sa ɛda frɛ Accra 5 Star no mo ɛde abom sanso na Accra Newtown Youth ɛton sa ɛda frɛ Ankuti Liberty Professional ɛton sa ɛda frɛ Nania FC Accra Lions ɛso ansanso na Pando Heart of France ɛton sa ɛda frɛ Pop City no mo de ayantam so wey MTN FA Cup no ɛno na draw no ɛba so ne awie penny ani GFA General Secretary Papa Efan Prosper Harrison Ado edi komo ɛno sɛ Mr Prosper draw no ɛtima ba wieye wano de semben ɛna odija clubs no yɛkɔti ɛsɛma GFA General Secretary edi tudwa. At this stage all the clubs the very best of luck as they pitch their strengths against each other to gain a place where they play against the Premier League clubs. We would provide the clubs with products from MTN sponsors. We with the parents and the dates. We'll share that very soon. We are at a stage where all the clubs have equal chance of qualifying. This is the MTN FA Cup Obia and Yobia endeavor to ensure that Abozeke Sports. Iti papa ono na GFA General Secretary Papa Efano Prosper Harrison Ado ni sema odi tu dwarifa MTN FA Cup eno na draw no eba so ye fio ane kopiemo aso focus e nkodi nkuma ka Perfect Vincent Dotai aya board e member ade ma house for boboku na no ena sense me for ma papa no so kakra de atudwa ene se ye twemanu bisa no se na no ada aya coach e fe no aya Samuel Bodu sensem yi kopiemo awa Crash Sports Stadium e kowura na perimeter na de ade kopeja ne nsa no ye busa se board no na omoye aware ana. Well, I can't see, for now, it's not something that the board has discussed. We take exception to what he did yesterday by getting onto the number. Never allowed it. As to how he got in, how, it's the same old thing. I mean, how some supporters could lead him, and then you claim that you love the club, but that was definitely was going to distract the player. And the board takes exception to what he did, because it's never done anywhere. I mean, I've never seen anything of what Samuel did yesterday. So we're on very good terms with him, despite the fact that we parted ways. But what he did not take exception to that, and I hope that he would not repeat that. He will not, under any circumstance, allow any supporter or any fan for the club to lead him to do it. We are Perfect Vincent Dotai or your management board member at my house for Bokuro at the 2 Jadimun Seminole at the amount. Yankwa the Blasters of Ghana enche na ese mundia FIFA World Cup no e baso na me no kase the coaches no e badwuma Papa Efano eya Otto Addo oni Chris Wooten Masa Dudu Dramani ni George Boateng emize ani beletimi abantin company for way omo koto etima preplacer on betima tonsa afrom na former coach them edema the Blasters of Ghana e FIFA World Cup no na pelete any research
research kakra maye se wan hwe local players an hwe metima ton sa from mienu pe yesi Kumasi Asante Kotoko goalkeeper Dalad Ibrahim obetima nya collab and afei asofo kini abrante fa na free bane wonu so betima nya collab into wan hwe 2 players we pe ene bia be free Ghana ye local league nim akopiem our Blasters of Ghana dia metesi asi coaches no e de 35 just 35 man players ene di ba ansa na wabesone so na etima ka 26 players nche players ni din e baba bonten wan hwe Blasters na ise management team no e ba be share coach Otuado and afei Chris Wooten Masedi Dramani na afei players na mpanifo de beba no no matima hwem na bia we ni hu hia we wudi ni hye mebeboa nche sa meetings no e beba Abdul Baba Rahman onu sa Branten wo prae eno Branten bebo game ni bi e de ma reading kakra enti coach Otuado obetima tonsa e de afra Branten no na ese Branten for Callum Horse no doy yes afefo no omo be 70% omo ye ne Branten for no Callum Horse no doy awie enti wan hwe odoy no wan hwe so tise squad na ababonti na ni din ka ho a e ma ne nwonwa isa so doy ni de simpanifo etima bakwani ma enya semketwa na mom Ghana ni Branten for na din ketia me no ka se de afefo sa Branten so ndo onya na dwen so ba bisia kan e de ma the Blasters of Ghana ti din ketia de omo twani din e de afrim e na fa Branten for no na se Jeremiah Frimpong onu so sia kan ma buy o for Leverkusen no onu so be 80% Ghana ni na wie nto omo hwe sa Branten mo ni be wie ansa na squad no enso etima ababonti an yaka musem no e de akere wo ye si ye ko na awie ba na fe de nsem na aka cheni na e de aba abedan wo na me ye ko no mi chia te obi na fe yemko Asante madam ye fe no ye Madam Mercy amopamade ewo baby a information center no na ne birthday nti na no pay ye chia ni pa anopai pa nso ti ahin kan 24/7 na mesanso ntia Mr Bright Kwesi Nyako oba odane no patema cycling for no ene da no ye djuma South Brim Rural Bank achema chiase branch na pokwa na pa metiwaza meti kunan o say my credit amount if ye djuma why ti wa ya de pa wa ya de untanya no sa na o say oboba ofile unti no upon number ye ko hu enti ye ko hu okay enti ye ko na fe chairman general aba betena se na fo be command say no wife so be kafufu abro obeka fufu abro boba no be fufu abro no yes no bo di fufu on oh na o go ni oni fufu da ana ko fufu ni o mu ni na di fufu oni fufu mi di ba mi ompe fufu ne bankumba de ope banku eni ti Mr Bright banku mo menye ya ko na fe chairman general to aso akosi tama no ndi bebo no ndu ba akro be sole no no so atimi akope bibia de ye hia biam de awia hia ne fast sports no ensam no yakram Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba ahinkan 93.3 FM Asem papa de mati oye
Obuoba ofore amanfo emamo ate ediba ahikai 93.3 FM. Batam papa. Enti Minya Bright Kwesi Nyako Awo South Brim Rural Bank Achim Achiase we try and credit bam or say fire call hey na shit dana sene wode we na ehia ase a thank you enti opani Nyankopon nhira why credit number bam enti ye de be call no a Ain't you call into the world of sports? And I the update I will hold you the mawo. Yet was social and so my message media will go so wuti no ya to the ding sem matching. Men so ofremi obuoba ofuri amanfo. Yem fast dan koma Kofi Ejiri AJ and afi Obrempon Opoku Ware Raymond Ashite Tete Otu among kaso among this person of the brain yet was so ha yet would that chinti the bema near the ahwe in some of the account you ya na fe yet de ubon time oboso and so Eddie amount. It's exactly 40 minutes into 7 a.m. Simano Edrianai and Abo Apano Patnon Sun Ehon. Switching to the brighter side of life. Happy birthday going out to you, Mr. Samuel Opoku. Was Singapore. Samuel Opoku was Singapore. On our way founder at the Emma the First Foundation. The First Foundation. From Adwa Roberta, wishing you great grace, greater joy, and greatest peace. And also from the family, especially Mrs. Loretta Opoku, your twins, Trifina, Abuajiwa Opoku, and Trifosa. Hey, I'll send them Kureni, Abuajiwa Opoku, and Ajua Roberta herself to you. I would want to believe, say, I had the name correct. Is it Trifina and Trifosa? We no yare bi ana se nipa din. Eh, Ajua Roberta yi be kunipo. Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ate ediba ahinkai 93.3 FM. Nabi anyway I'm at the end dodo.
enye asem papa we ni edin bi amate emu ye emu odin Eba choma mi fa hwe nsem fan 20 million so mfa ma yenko yanim ohene aye ready afato so ne yenko e Okay, without chinting any idea, I'm near bro. Say, remember when you forgive, you heal, and when you let go, you grow. Listen, when you forgive, you heal, and when you let go, you grow. We no air brofo. Yeah, the baby yanka sin yediem. Tie mami me say, eya na waka no ahye ne so de ama me say obi ye obone ohun. Obi yo boni pa o se akwa we boni wa em de em ya papa me tiwo mi mu na nya de am de be che ne da bi wo da chinti mem fa nkrofo ho nsam nhihye mu ubewu maka che o se ba bia ya duru sisi ya no wo a wo be pepere wo ho a wo bewu ntem no ye be sie wo ntem because sisi ya de ko she fridge mu kura fridge ne bo kosoro ayi adaka nso bo kosoro bibia bo aye den eni nti ye tu futututu no wantie na oje se hon yenso abisie wo hon ni abepe ba bia tena hon ni eto abrabo ne so sa ne tie but unya nko ye da so awa akwanya no eno nti ne wo kasa no pa bia no wo da chinti emfa nkrofo ho nsam nhihye mu obi obo ne afache no se wo se wo face no na wo ka kire ne se madamfo abrante oba jo ye mi wanya de me ka kire wo pen ka sa kire no uya we ya me bo anyo so me ka kire wo pen nya biem me de achewo yesa se wo de cha wo san ho yade afei wo de chewi a jamu ma enko se ba sa nso a unyin you grow ema unyin ema nipa nyina ka se abrantie yi ababa we oye matured adentia because what the concept of forgiveness no ase sanse what ya say so obi ye bone no de ne bone che no a he ohie onipa na ye mo nhye no unso so obi ye obone wahu na se wamfa ne bone anche no a uhunu ne pena wankasa ye ma hyew ebikwa no onipa no ono no yes anu ka onimu o but wo no uhunu ni bia na ye ma hyew uhunu ni bia na ye ma hyew uhunu ni bia na ye ma hyew but na no pay na ye ka kire no say so obi ye obone a obi fom wa ye nipa den nipa na be fom sabi aboa bi owo wura mu mfiri wura mu ho ma me fom ye nipa yi ye nipa na ye be fom nti de ye ka kire no say remember when you forgive you heal and when you let go you grow personally fabobra na oye ni say ya ti ase say Nyankopon be kan ho na abeni ache unse ababa wa na oye obon na wan fa nche no hunu no yem hyew say pan ubewu de bia nso sa onipa na wo so ye wade no a wani ntu mfa ne bone nche no de bia ubehunu nanim nti de bia ubi pi be kosoro ene nkrofo ewu bebre ni nyina yesi BP ubekọ yesi BP o no one na mo ha o no onyare hwan ni BP eshutu ye se boom ene bofa nani so o to form team kaja okọ enti mum yemfa yen ho bone nchiche yen ho afei saa atwi kasa no e wo ho no no kwawufu nwoma etidu enyimu nwotwe jaman card yasren fache de wetimi de ache ne jaman card ye no ne ye de no fache de wetimi de ache ne jaman nka no ntimi jaman nka ne yenya woden yemfa nsi agongon da bi wamfo bi bone anche no uhunu ni bia wo yem be show se pan uhunu bia na abu afu ena se apo omo ehwehwe apomudin ne ka asem akere wa se wubufu bia no a etwe wo hu moja etwe wo hu nsuo abufuo no eye ade bia ano den tetwe nioma firi wo ho anitini se obi muna nanimu saa na ka ho afi osere kora wo hu nanimu abeka se wamuna abufuo anya de pa obi di uboni afa che no Yesu kura ye di ne boni na nipa ewurade nke en ho na do mo no so mfa ma yen but enye home discipline the discipline no eyen somebody e chani time de chani so on fa ne hu nia no onko sa keke discipline no mani hu se ni oye no bo anwo so
na enam Kristo nti ena wo de che no ma ne hunu se ne oyɛ no obu anwo so discipline no to ade ase uwia na ade ache no awurade nke ho na ade no so mfa ma yɛn wo da chinti ɛya no wayɛ ne saa ɛde ama yɛn yɛ to aso akoyɛ nim and now he is someone Dr. Kwesi Bani de buyer anyway a bambo dear. Or say always keep some change at hand. Not much, maybe. Coins been in your money, maybe paper kitchen kitty in case you need to board a public transport out of any trouble area. Always keep some change at hand. There be a man sisan won chain. Meaning sisan there be. E duru baby a ho. Eya na e wo se utu mirika na ofro trotro na udwane. Nia ye keke nyina because of say e bi nsi wa yen Ghana hanti no. Ye kan na aye bibi tenten de amayen. But wo kwa aman bi so e wo ho. And confirm me kotata na wudi mirika wo se wutu mirika kokko faka na wonso dwane eno na Dr. Kwesi Bani ka kire wo se de bia ya manketwa nwo wo ho mate mini nketwa mini de bia manketwa nwo wo ho ma nketwa nwo wo ho ma coins nwo wo ho ma paper eye less ones no ma bi nwo wo ho why sane be ya eto de ne wo se wo board car edwane a wo ye ya na wo de nketwa na ma na wasi fam ko ba bi wadwane enya fe na mon konko hwese menya nsesa wa ha mon konko hwese menya nsesa wa ha onipa na obechewo mpacho wate ase ya na why ne sa edi ama me o se da bia ya make sure se wo nsesa ewo wo ho nti sika no nketwa ne akase nyina keep some on you erade nka ho we ahwe yin sama Dr. Kwesi Bani na ode ebre yen yada se de ubon krata mo boso ne de to aso Omampani Akufo-Addo me na okase wo Asante Mantem emu na urim se na ye hwe ni mu se nka obeba Apue Mantem. Oh yes, Apue Mantem nyese wo ma obeba. But first no na ye se nka obeba Achimodan no abusuya we nya ama. Because wo mu ni hwe ya oba beta na de akire. Omuni hwe wa Achimodan ha. Endi Omampani Achimodan no we nya ama ebusia but obeba kuriye we chire hayi asubua Omampani baba obeba bepem asubua odan de gise bia dabi obekọ no asan aba yenya ne ntese Omampani beba Apue Mantem 2 times before afia kwa wiye nti oba bie mu a ansa na obeba Achimodan ha no ebi obeba no na market na bin na afiwa betwa homam sisi ade heme enti Omampani enya ama obeba akire hayi subua sa asubua ho na munipa no no Akim ono no wasubua oh okay enti ho wo mu na me checks no a me ye no barring any last minute changes bia no sa pepepe na be Omampani ma Achimodan asubua asubua mumu na Omampani beba na agenda 111 project na ekoso ho no mumu no oba betwa homom Achimodan de ne de ato nsuom sanse yesi biribia ni ha no mo a oba obeda na di ade akire again market no nso nya ready na mgaza mo so o de aso be form for new market no say na project be se mienu na no mo person ko oba o de na ni be di akire ba ko ye commissioning of Nkwantanum ho de no eno nso mu nwie ye ana so cutting no so ana central ho no nso no central market Greater market north market central ho no
Central hɔ de yɛsi apasoɔ na ayira. Ɔmu apasoɔ. Ɛsɛ apasoɔ na ayira. Okay, ɛbɛtɔ bi ama no. Sɛ apasoɔ de ne bɔ nyɛ din. Saa. Ntinka wɔn. Yafe no hu su wɔm de yɛkra. Enti yɛ checks no a yɛ follow closely ne de anhwɛ yi ana wa ma me duru ha. Wa mampo aye. Wa ma. Oh, yafe na now. But asubua de I can confirm so man pani beba ho. Enu de agena wa. Yes, asubua de I can confirm or best stop wo ho. But achemo dan na e bia ne second coming no. Ne second coming ni e bia obeba achemo dan. Okay. Ne second coming ni obeba no na enkwantanu market na bin. Bin so cool. Obeba no so na get get fund. Central Common fund. Common fund yi project and ebe ko so ho no nti be duru ono so na eno so aben nti eduru ho de be duru na ben but sisi are de anhwe kra na na do be kasam achemu dafo a mo ka me wasem papa achemu dafo a mo ka me wasem papa was it the money bag was mako o say ono no obi ka se on to aba ma no a emoni hu enye no eno wo ho eno wo ho eno wo se enkrofo a wo mo keka se onye hwe no obegu mu nyina animu ase dabi adabo dabi wasaka bi dabi in the voice ankasa no ewa ha yebebo sa yebebo na ya tie wo de ma me famransa de no de me ntie nti fama yi na ye wo so na ye do ni nya be do me ye o so wa anye den ya wa ye do no mom no na do atani against us oh da bi ebia na ya no fom papa ebia na ya no fom abotire ya no fom one said that no de bi ya kan ye I don't know ko kan we Swami. I'm saying touching no. Na me hwe bi o. Udeti. O kan brofo, o se me mpese meka twi na nkrofo beka se ma anya yi. Aha, enti aba ho. Yenti hwe. Bi yensantie ni yie. Na ehimfo no wani mu ba begu ase yi. Sa. Yenti. To join hands in building the Ghana we want. We can realize this if we all work at it. And I want to hear Nama and Kekans and Papa, a family who was at the bed. Baku, working and him about the Quatsi, every assay, not sexy, but I was so yummy and Samuel. Oh, there be I drink some quetchity because we are no fun. Mama you to say I no fun. Let the papa penny mu da bia. Oh, there be this one can ye pra. But often the door so there was some money tie country no. How? Na na fi chebi. Yes auntie. Some no kra no aka no. Sir, do ye auntie. We can realize this if we all work at it. And I want to hear Nama and Kekans and Papa, a family who was at the bed. Baku, working and him about the Quatsi, every assay, not sexy, but I was so yummy and Samuel. Oh, there be. Eh, omo na mo omo nkeka ensem papa. Aha. Na chisa na you confused oh. Say omo na mo omo nkeka ensem papa oh. Meba. Wo voice ni mu ne de. O se omo na mo omo keka me ho nsem pa. Na word no so a e wo senka oka no e omo enkeka. Enti amfa nche ho ma no e. Never say e se wo dey. I know I was for here you so. You guys are quite. No no. Ke muntie. Market ye cry. Pardon me, manu fong basa. Mashada, over general. Hey. And I didn't to be can one sempa. And what's the movie? And I'm normal way confused, President. Yeah, President, I confused. That you say a tree normal man in time. No, did I not don't catch tree? On free chebi. And say, Adia, what I yeno. And come on with the Omushi and come on with the Nabro from we use. Shut or turkey.
Share point lines what they call two way. And then she okay. Also on to about my Lord and you. And I'm my soul and such now to my MPP. Oh, that's why I'm easier to manage MBA. Yes, so I'm a trauma, yeah. Munim. Handlers of president. Some of them are not helping him. Omo handle mampanyino. Who said Makawa hada o? Makawa hada. Time one almost what na say ana sebi or dano. Aha. And I make ha say handless no ebi mu nyoma adwuma yie. Because ade bi ade anim guase be ba no enyo mampanin kwa ade anim guase bre no. Eyo my Ghana nyina. So I say into some handle ni yie. Na me ka say almost what na be bia no wada. Obetumi de phone e vibrate. E de ahye ne ho. So I say ni coat to satari bi ahye no no de ahye mu. E wo se ati ase se wanyin. Dan nsem kam so e. Wo say nsem kan so age say chro bibia streetly e chro ma. But se nsem kan mu no. Shada no de ye o ka so wonkonkwa ye. Ti say obi opani bia dabi o opani bia be ko bedwamu a. Ne handless no omo guide no. So I say so en chro ma. Enye so omo nchro ma no. No me dan chro. Otimi guide no. O ka ye say on. Na mo akwata si otimi say no hwe no. But send na nadu gina ho no o kasa no. Otimi mbam. And I make us say before no before obekwa abonti before obe make public appearance no I was say mo guide no but say obo asisa say mo ntimi guide no ho no to me say o kana oh yes when nya de ya twa me nyini say kan ayina ya drama no listen say usua leadership a enkrofo atwa de bia ye ka say ye ni opanyinboni o but ye won kwa boni yes so me to ase say ebia u implement bibi no omo be no na bo edie ti say dey make us our radio su hey see make us say no manu apa enti hwade o when the instantly the only obi anu won mo betimi atiasim makawie manu apa bia echire no aha na obi betu against yes so afia say wan ka dey no na make us handless ne mo no na nipa na no gusu no kan why na be yes eno ni masem no because ayeko ayenu ayesan handless na edi na chi no muni ni wie na mo teka mu a sembe nkomo be na muni ni di what the more reshuffling ya okoko kan wo northern region where controversy a sparky wo Ghana ha enti nkomo be na omni di ye what you say okay ebia no again and was saying no asimi mu and oba Utech FM and also so bomba kesia even before oko Peace FM and also ahini ohare ne oni abotira wonkonko ye asembe na handless ne kan na miss unji this say na na style of ne kasa no baby obo free ba no me ne ya adwen bi gina manimu afo no asembe na omne ne kan me ne obo ya adwen me wo enra na me dwene ho wo mitim se empanyfo mo ben no ade no mo nka nche papa ne se wo de enye nsem nyina ne ye kan yes ye wa asem ne bi wo ho no ma ye yi microphone you free off air yes but the moment I will be we no can't you say lawyer ni mapa to say his excellence na another and I make say I was say debut and I make say you said that I employing Crofua one more omo nya hwe apart from say they are handling him so what you say afutufo yeah papa e kura ka ho mi giramani mu afo nyina ka futufo no ho but what is so ni okoka yenim ho so asem what you say o ma ka chance na yeah slow down kakra na still o ma ka che no anka onko so nye we are sure oh yes one thing they say me hu ni say ni habit because no say eba sa bia no atwa so do no eba sa bia no a yenya NPP communicators e mo be defend this answer no Nanja I say I dey yes wa ka de pa it is one mama hu say my ya de pa dia ba bia me nam bia me ye dwumadie mu wa ha no ya no fom osofo bedi ako empanimfo adwuma mu ha no twe adwen si so e ma ye nyina nso te asesa mpa ya no afom no wa betena ha no asan ye sade ne biem punishment omde ma yen no enye wo no omde ma okra wo kai de ye obo ba wo betena ha you are careful so that's here it handless no then omo na omo ka kire no
That's the problem, no. Me so dem say na aye bebre ade na doso dodo. No, me our moti o. Mampeng e bia wo problem in speaking the Yakan language, no. On shada enya fluent sa. Yes, intimate stress me dear. To me dear, enka wono a okono o kan speech ni wi a. On kan brofo. On kan brofo no nko ni baby. Nasa brofo. Where because questions. You can use the English to answer. Go baby ai. Because brofo so you to be fan twada pa. But one say na ma say ante and the petra ye kan wasem ya I kan kasa ya no de kan. Afia. Me last one kan me tiase ba me tiase say. Panimu na na dan kwa kufado. Me boss baako. Oye adwuma wo TV3. Your friend Johnny Hughes. So what in the din da? O throw fire papa. But we the NTA on fire no. Enhye dan kwot say Captain Smart there no. Because o kan brofo. Endra Paul Adomachiri senior man. Juma we did nkrofo bi no. But o kan brofo. O kan brofo ni nti no. Antrendi. Anya sa antrendi. Ye hunu ni say you okay. Ye ti ha yi o kan vagina you are fine. No one will have qualms with you. Ba me kwa kan ye beka say ading. When we your problem as before. Enti brofo ne de ebrebre niam ase kakra. Me mama kai me rector asem o kai. Also we school for fro no. Okopa adwuma. Brofo no otio. But o se adwuma na okopa no ya we nya adwuma ni bi. E no ohun vacancy bi wo ba bi. O apply no mo fa no. Omo friend no for interview. Okoye no se he. Me yese me koka brofo amasem ne nya omomobo. Nti no. Me di ba mi twi kasa ni mu. E me kama ne mobo mi wie ne fa me. So that's it. Nti no sometimes no opesa wo massage asem na na dia babrofo mu. Hwe se Director General of Ghana Education Service. Ya saake no. Enso ya sheda tro brofo bi e na insengency e brem. E ko si say. Ya saake no. Nti brofo no dia sometimes obetumi aka dia massage ade bi anke be escalate no. Na wo dia adwomo no. Din. Nti ka me de nke betumi a. Anka na na ko ba bia. Twi no na e bia. Say brofo na do so nti ama on shedan kan yi a. Brofo. Oh no, it's true. No. Economy. That's the only way. Me enra me dwene wo say because and I say bia man panyin wanya careful. Say the wiase maye no eno mo maye hye. Abotesem de obeti bi. Yes. But say we na adwen say watena minim se obi awa akoma. Wo se say. But obama na akoma na ba. O se wiase ye de na hwan na me wiase ye de. Oh da bi obo Ghana has say hwan na ma Ghana ye de. Me mentim ga say man panyin because eno ahun na me compare no management da bi hwe eno wo ho Ghana for yan kan okure kakra eno wo ho but ewiase nyina ye de because of COVID o be ka che me me for Russia yan to dokon 1 cd biem na me to dokon 2 cd senso me 3 cd anso me na boss na de say me dem fa me ho me hu ade baako obo he me hu ade baako Ghana for ho na Mary she say nka ba bia no enko hwe ne ye Ghana for pay free papa ade ye free yes free no wo de to wonum obeyi but onu afa wi a onwene hu akiri asem no se wo ba asem pe wow demand free no se wo ye hwan wo be jo de na nka wonye sana Ghana for tie na de tina unsu nim se free enye ye na de wo se chenchena cha de free me da bia me ka me ya se mampanyin na dan kwa kufa ne MPP aban menim enkrofo mu tu on fo mu soli boom say sa reply sa o mampanyin reply na o mama no ase wo tu chiki de magana for all clap back no habit media to me I habit just no afia panimu ya kafo didi ono so ho mutiti se kubeti wo ho wo nyina wo na chesade no yes efie bia mensem ewom efie bia wo rem wa wo bi odi mensem sane wo akwada apa no sa ne wo panimpa sane wo panimpa pa no sane wo friends sane wo panimbo ne no sane wo akwada boni nso ho ana wo akwada boni wo ho aye wo panimbo ne nso ho sane tie but to me there ya shada employing crofo a
wɔn adwuma ne sɛ ɔmo handle ɔmampanyini aduane obedie atade a ɔbɛsɛ empaboa ɔboe wobɛdan hunu sɛ first one ebia yabɔ na mane so nana no so the problem wobɛdan hu now we don't know say because ade na toa so a ɛno nso wɔ hɔ timi gidi sɛ ɔmo bɛka sɛ yɛnka ho asɛm ɛno nso wɔ hɔ but me nso ne me hunu ne sɛ yɛtuufo a wono nso aso ɔden sɛ den kora wotie bi oh yes wo akwada bɔne da obi a na dwo so wa na obu bɛ so obi a wa yɛ hyɛda se wada no ni nya ne ya nya wa na obu bɛ sɛ obi nso asɛne message sisi ya sɛ suban te sɛ nyinsɛn Ghana de za ebe ne kanta sa na ko me wa suban te sɛ nyinsɛn uya de be pie but omunya botre because I president otek what tie nsɛm wa question ebusa nsɛm why ready say what the ba sa asɛm we na no ye ba ko pɛ last statement ya ma ye ebi omunya ntoboase ye gunu oma so ye bɛyɛ tiawa na baby audi free ya wodi kokoko yi obeka so wa said ye kan wa said na say wa plan say see ya me bomba but who say nya ono nko ana oye de oye yi Yewura Mahama Breso no so ye bi o my odwanfu ni de keka hu kesa ade na say ayade wo ho se den omo Breso no omo be ko saa no na to ne kasa ayampia ne ensem bebre because Yewura Mahama yemso ya behuna man Yewura Mahama nsa no short memory for is mo sorry a mo say ye dundum nkane a e de mo nya ready utua dodo a ye be ma nkane a wan tua de ayo be obi nso se ma mo choko ne ma mo choko china ono nso wo ho e na ere metwam sɛ no tim beto atia me amonto ntia me ma yo dwan funu o Ghana for them more short memory I need to edu sabra na mo keka omdumo em so minim sɛ bi omu for the me dey go du kra be come kwa kroma anya ne fe we nyina ani hwɛ Asante na Asante Kai so mampani so kan bi se utie interview no adion it all boils down to handless no nipa no ne buafu dada enti ka akomatoye mu nsɛm bi kyerɛ the issue is said the mpanimfo tai ka say yeni opanyimbɔne na emum asomfo anasa bedwafo bɔne omo atwa ne ho ahyia no bɔne kyerɛ nyonko na me kyerɛ osu ba inti yemfa subo ni nyina mbɔne handless no na ne handless ne nso nyintum he handless ne dia me na wo kan no nada we ne nhwɛ egu onu ma obo wo be kan asɛm no wonfa but mohwɛ o okay kan Bible am de ya na matwe awura ho okay kan Bible a ɔse dia ɔyɛmfom soɔ na ɔgitum tie o ɔyɛmfom soɔ na ɔgitum so wafom yɛmfa nkyɛ no Nyankopɔn de ne bɔ ne kyɛ no so ate ase enti economy no asɛi eniema nko yi bibia keka bu mu Ghana ha ɔmampanyini nyintum sɛ ne nkrɔfo no ɔmo bu ɔman no bebre no ammoa no sɛ wasayi wɔbobɔ ni bi prase we dia me yini free menye yes we dia ɛno se tu akoma no Ghana for expectation because the whole issue is no one is fighting with you over whatever comment you think say you are entitled to. But the issue is, omo obo ma baso no, omo performance no, e wo hono mo a, ye Ghana for na what you di ho dance. What are we seeing? Yeah, who say e be dey say eni ma bi because anu a na e ma ya gie dis as o mampani won fa Ghana for ho. Because but I don't want to believe so mampani fa Ghana for ho. But the cause na say o confirm say o nwene Ghana for ho. But I don't think say o mampani nwene Ghana for ho. But dia ye no yes minister we nye sisani ho also we yankrofo bi na ye pagment ya na me dem so obi adi we chi opeso ye bibi man ntino di wachi che we mampanyini onhwe ni oma yo onhwe because me I believe say fine upon the okika ye ni nyina no wa hye bobi akika nsem bi a ye hunu but ye ditum so say bi a no ma ba komienu bi so na ka ho but ye hunu say obeye say na betimi aboa na say no so oni ya twen say wonya de a yes we nya bibia ma wase a nya amone kro no omampani enti ase se ni ministers ni bibre no a adwuma nso ani te so a wonte so ata say ebi
Oko UK. Liz Truss. Omo prime minister no. Onim say papa ya oyi na die yi. Kwasi kwatin. Oyena damfo pa. Obey. Oyena damfo pa onena churo book nyina. Oma ko octa book. Abrofo na damfo no. Na damfo pa. But or sacrificing na damfo no because of economy. Omai no. So ati ase. Na ye ka no mampani ye de fa benkum na de afa nifa ye de fa nifa na fa ye ya. Hadwen. Ene guta omo toto omo shop. Omontum. Tag for the omo ntumu na ntumu china. Nti ye kwa homa no so de ne omo choro for nana poku akotwetwen enkomo. Eja boku wutimi nka anka na fam suni ma che. Therefore me mo bejo so guru. Na bibi aboko de. Onyame ata Roma emoja ani chachemada bodiemu a yakata ye. Na ya ba panisa. Me no ka say guta members de bibiri no atitifi a o man ko bie wo mo shop. Tag mo nso so mo totom die mu ana. Pato Monday the issue statement say a press conference. Ankasa say ye be yan to shop. Ye be die ni aye tuma. Na ya ton ya de. That's also yan crofo ni nyina obi anfa ko jan emo ne nsa obi anfa ko jan emo ne shop na signal aban ni se egedi for yani ni na set me to me shop unto say there ababa wa fe no wo studio ne kana ne buo fu ne de menye efi se me yo gadi ni eho ena me nya musika editua me workers ka eho ena minya bi di hwe abusia eho ena minya bi di school fees eho ena minya bi ede ye enyema bekibi metimi atiatia atre aban na makoso na maye madwuma it is done everywhere it is tag for there akatre tag members nyina say obia nkoye na dwuma obia nkodi ni ga mom eno ncheze aban no ye jan falasa let me nyano ye bekoso ni atiatua no ewo adwini nyansem na ye de okay inti se obi nso kasa asematu atie yi mwani abrede but anibre no mon hye da mie musa sanse ye atiatua atena fie na ye tu anamon a enumomu anamuntu no bekoso a chense wo mo tie atua nso dwumadi eguso a ekoso saafo no a wo mo kire sa adwen wo no mo ya adwen mira popaso ani bre ekokosi sai kire memu sane yenkọ adwuma Ghana fo nso opade ato mu nya bi omani mu ayere tawe na dede wo kuromu a empanimfo adwene beba so ntem ntu fi se anu betumi asolve problem no be honest and be honest answer. Say omani mu ya ye a bit ungovernable and penny for the rate at which ombe intervene in the costro. Politics. But I was a Ghana for and sorry and you're good before. If you say me kotoba. Not $1 no I was flat. Me de back to so. But the American only me add. Me de back to so. If you consumer na over tono, when I want more bro. And you the nino. So I say. If I was sent Ghana for and sorry, no more catch say hey, catch hey. After the young family and friends and no match no, yeah shout dodo. What I say. You know, let's no more my kasa to say yana de binu ekano no ebe kasa ya de before no yanya yenim your left and a right sinia when to me shop and go fie da hey bawura wo studio oko fa nyema container ma abetia duty pen now the begu warehouse akwa fie ewura ba hey bomb fireman oya anka human yamenyo adum nenye ska
Your business in be a shot. But on another Breton, so say a woman say a bobia ne any hardship will be a beba musun will pass it on to young consumers. But most also some way somehow most side than them consumers because say we will be a okra si chirin kwa e dey anso be koton toma. No na me catch now say adie na e koso no e ye Ghana for ko e ye jadi for ko. Me so me ye Ghana ni me so sam koto obi adie. Aname bwa. No cray. So me koto obi adie. Me mum de ye kan say. Ye demonstration. Yen tia no ye mum. Aduma no de me fan to ho. Me na ba ye aduma. I see. Ain't the whole Ghana tag members the ne omo be kwa adwuma but enso ye beba mu ni say mo de kobene e na be bobbo mo nsa. Yes. We know cuz obi adie ni shop na anopay na wo mo ana omo so omo do mba to omo shop mu no e de ahuru na e ka kire yen ko for the to shop one cd to shop na wa na IGP ze na na pokwe. Me mama no e to omo gum. Now, at the end of the day, they also have Bema or prevent to be said, oh, man, in your juma. Send you panel, about the catcher or no IGP, no. I'm an actor. If you know, Casey, yeah, get before the Obia Yenjuma, Obia, come here in the shop. Okay. Oh, now you are not your new. So still, the bet we are thinking to Coco. Buying. Okay, into Obia and then it did the kind cry. Ena ebia nia ekosui odi na ni di akire eden na akwakofa we ni mu nyina de aba ye tag mo how pa ne sen yakofa ba ne se current administration another one mo ekura amamuo no mu no a wo mo ye oman hu sika sem ne nhyehyɛ no and also who the International Monetary Fund statement bit abonten. Yes. Sir, asamna ekoso Ghana ha na eye inteda. Anya tena but also but say IMF ho no ankasa nkra na say confusion asi ho because ebi mu ejina benkum na ebi mu sugina nifa. Obi ni me gal in terms of confusion cause then because when you scammer no. It's confusion in the bata over there. But what was there? Mate was here pa because na emwanwa say boss na oda wo mo ano no ese external shocks na okay wo ekura oman sika temu no edigu afamu e na ama ye ho asere na instead say be ma na wo si som no ham na ko akache okwabrane say for juma die no to oneko na me ko pe wo mo ebetimi anya nsese no okwabrane say da omo di tumi ama me awi da ida me kaza begwo mo wa betie no atie wa ubu ben so ayen so yete be na se okwabrane so omo ni ono omo ubu man ni nyina obi e bo ne ho moden adai munim ba yesu enim hwe ta munim ba yesu enim hwe opani bi ka tre footballers bi ana wo Ghana ha sa o se munim ba yesu enim hwe so no okay ye ekoso no eni se ekokoye ti se Ghana for ebe se atras that was a Ghana for sorry okay enti mo how nyina ne se cedi depreciation ano aye den enya no nko ije ye cash e kwa be no jadi ni be fa so obenya sika e de adika sika no se no kra $100,000 is a $43,000 a day again is see ye enti obi a wa fonki e jadi fo nchire wo mana okay nana ma ye na se enti se mo ntum shop mu ade ani be di akire ni ahwe se obi anko jomno nko to na de yentu na we no enya sabotage na any say some company ma go shop na ensay eno ni sabotage no se eja munua no mo se nka ye nyina nka mum ni enye oye kire na nka na
nti sɛ obi abɔdam na wayi ne ho na atoɔ fɛfɛɛfɛ aberanteɛ fɛfɛɛfɛ na nso ayi ho ɛnyɛ saa na abrabɔ no tie o ɛnyɛ saa na tie ne nkɔfa nneɛma megu dɛm ɛma ne nsɛe nanso so mɛwoso no ma tiatia akyerɛ aban meba mede bɛto so wo a wobɛtɔ no woba yere ho no bɛtɔ ɛnkasa yato ase nana ma yɛna se bibia ni ɛbɛsan aba wo nkyɛn bi na maka kyerɛ ahenka tiefoɔ nyinaa ne sɛ obia ntwa n'akoma nto ne yam na deɛ wobɛtumi ayɛ ɛde aboa ɔman no deɛ ɛda mo ase yɛn so yɛda ase nti General Secretary ɛde ma Traders Advocacy Group Ghana tag ɛne yɛde kɔtwetwe nkɔmmɔ no munim ba yesu yenim hwe yesu yenim hwe ba e wase ate ase se omampani se responsibilities ni nyina ono no so ene wo ene wo mo mu bu man no so no ohunu so obi ayade ani asem yo ani yesi so onim ba yesu yenim hwe ti ye ne yɛto aba ne ma wɔyɛ ma utumi no ye na ye hwɛ no ye hwɛ match no ye hu sɛ position na ai finance minister gina no wotimi se go bɔne ba no ato aba ho empani so sɛ osuai ɛdanko ɛna ɛbra de kɔ kon ɛnso brenko so ate ase ugina park ne so a ya wuhunu no ugina kira wunhu ne saa ɔmo mu gina nten no enti ne yaso agina kire no ɛnem sɛ wugina kire dia sɛ wugina kire na wona mo se mu bagina mu dabi yɛse sɛ wo kaa ɛka ayi kwantivia atechemu a ɛma ɛna kyerɛ wo kaa enti sisi ya no sɛ o criticize de ɛyɛ mmere but sɛ wo solve problem no anti okay anti ani confirm sɛ na na adodan kwa kufu ado ne Dr. Alhaji Mahmoud Bamia wo mu gina kyerɛ hɔ no ehu ɛso sɛ no mu no yes na sɛ kufu o ba mu so no kufu mmere bi o kan anti na still no ma no den saa no ɛna sɛ saa wa no anya de ɛbɛ dan te wase am aba akwɛse ya dwuma yi afi na wo ba wo yedede saa ya ji utum wia na fi wa relax ɛna chairman general obrɛ ne hu biem Debi. Nti saa. Yo. Yesi de oba na ye bon content kokohwe no. Enya ni wabeduru. So ade ase. Enti bunya motre. Nana beye. Obeye den. Nana beye. Debi. Nipa wodi kan ka kire nse pa yentoman MPP pa ma yentoman DC. Oh, but unse oka saa ne nyina o wie no. O se na nso ngitum se. O kan ye den. Oh, debi se waka ne nyina wi asan agi atum se ogitum se o wa adwuma a ewo so ye. Wo beye. Nti ade na no ama asempo tiawa no anko we awi o da bi yesi nyeje ho na mankomo ye ya do ade jibi hu obi ho a e mankomo no senkomo no jeje hu bi wa onse no no kan later part no onse no trendy mu di ehia se wo gitum so responsibility no onse no trendy na say no e bia se me ma fa me kan hu na be fa bi ma enti e wo so obi nso fa wo ka enu ntina woba yen ahenkan ha enye se woba ya meba tobo woba yen ahenkan ha no ye de ne se ye be ye objective enti yes ne ya osena no afom ne edi kan kan no but the latter part of the conversation so wose no so ye kan se odi kan sa se odi kan de na sha se se nkomo na wie se me de no sha se but masa what ya se the what you go from ne otika busu asi form e de omo so ya omo mfa de ye ni nikan ye omo mfa de ye ni nikan ediga mu wi amde de aka no ma sem za ne ye ka no za me ka ye yi bi ya wa ha ma me se mehu a o se ye di na nkasa de de ahenkan aso se ye di ka de yi ni be sem me se mehu ma mo a oh de o de mo ntwa so be hwehwe wa ha aya zebu Ghana de simama anya botre UCN san kwa homa ne so ye ne Dr. Joseph Obin Wofa ono na president e de Emma Guta ye ne ono so nkobo enkomo doc o tie kan kan fam suni ma chen yo mejo so na enkomo we de mani sima enti ye na a president am so para mate wadaro ma enra move to nsa frɛ yen e ma mo de to ye nimu se mu declare se ne mo members ni nyina entoto wo mo shops emu saa ne tia wadaro ma ahyase ana
no kwe enti yana members na nkasa ene ka se yentum no mutete esi na yenti aban ema aban enwu the sense of urgency in what is going on and enti ta pepe na no pay wo mo edi aseseswa wo matutu oposhopumu just to express the level of suffering and apanimwa did for you and in any bonimu nemu nsabeya ebitimi ama ban who say betwenani abehwe who say your plight no afidie we can't contain it. It's becoming unbearable. The church has over 50%. On you through foreign exchange. After foreign exchange, interest rate is so I could do almost 40%. Funny between Aquatibusia, who you starter, who Quatibusia, no, which are 40%. The dear brand between the apple. You see, can I say, and into that, sir, Jumedianti. Okay. Customers, between a train or move free more, but of course, why have you been doing a bibia, and a kaka crabby, na one much number to my dear. Okay, into what I bet 2 more of Pimbrebe and Webby. That any bibia. A Jorda. Yes, please. I see. Now, a bass, I would declare and run on Pennyfat on Safrem with the Wadaroma. Oh, sir, and the mobile friend, and the Akasa, so okay. Yate said ya wokasi ye mfansi he ya no ye de besi ya na nyame adomo a ya ba won chen akire ye da se anope mate ye da se atifo eje wo so nti yesi won kwatia ha ya ochena ne ye kokwa uda embenifo ayiriyo ene yesi won kwatia ochena ye so ni mu a ye bekọ kwa uda anase ye bekọ group government said dancing I don't know. Dancing ho. Dancing ni nyina hye nkoko constituency. Dancing kwuda price. Apradan ni ampeyo. Akamadan. Apradan. Apradan. Ai. Ampeyo. Ampeyo. Ampeyo ho. Asempa ne ye. Asempa ne ye number 1, number 2, number 3. Ni nyina hye nkoko constituency. Said that ebede na adru wenyina. Number 1, number 2, number 1, number 2. Mo kwa dia fu bi obetu amamo no. Wa be hia ru jamase. Ayi atwazwa. Adi adishmama ya mamunyina mati biem. Ade ba henkan ya de economy and security promise aka update tete eso. Mache ene dwumadia wasogusu a wo ATA. Da obonka ta aboboso bre na aso. Wo yen akira bre no eso no anopa no nwotwe abo apan sima no aduonu enkron 829 na da bonka ta no adwen pan ni Kofi Mensa adwen papa na papa ni anim kan mene eye the beauty queen mother eye maame afiampofo na yesi nkonya de da bonka ta de bayi na the Daily Dispatch da bonka ta na mede ase na Dispatch ede eye NDC amanyo contractfo panyini enfonyi de aba owura Jos na siedu enketia na afi otutena ni enso eye owura eda ofusu ampofo wonu so mfonyi de aba na eda ahye eye ni suit no kama ewa ha ana afi so no eye Jos na siedu enketia wonu so agi ni furugu no so kama na eno na yesi ndisi amanyo ko obowura masisi ade ayire papa ana owura ofusu ampofo eka cha Jos na siedu enketia se o ka se o se batakani kuntai obetim di ana di be na biara wan kan ye o o say esedu nketia se oni akukuduro ana so akukuduro nya se obehye ako batakari e de kwako na wasan ade tai asen okon o de tai be se witiri so na okon ho no e da che se wani adin o enti sa atade no so so a okan ho asem no and o matwade aba no so why so just leo so e den you and what dia ba se metwa wo kon wo se gu here wo se eh asebo eti mu odin keke eti anu mu asem eso eno no na sisi aso we agudie mu nsem Ballon d'Or no eno so ko so ene yesi Cristiano Ronaldo sisi ade urade be ma be bi sisi ade o wiawia wase o yeso ye rank o to so makoma kwa aduonu 20
Benzema so na je ye ti ho asem da bokra tai enso e de aba enya se ensase a che se asai enam galamsey so entino enya agro asase eka na makomako eye aduonum mienu 52 acres no eye Nyong forest no yesi asai galamsey fo ya o ha adwene ti wan se da bokra tai de aba na sanso na nkomo a yedi na no peye yi oboba ene eye tag for mpanfo ekasa ho yi amode atodwo tirem se ma obia tutunu so obia mu gutafo boa ma obia tutum na momo kwana de koja yakọ eno so da obakata di mu asem e di aba the daily dispatch da obakata no emu ansem na yesi ye currency no so ye be review nti eno asem so aba esika na ye di no yesi ye be review o mti eno so hu book no anase won ka atan so ya ba monte so da obakata di aba the daily dispatch eno no review biem ya de henkwe ye be ye 1000 Ghana cedis e bom di abremu ya damase na asa na be hu bi no na wa brem 1000 cedis e bom a na da men abusu amaye for the daily guide the bokrata no entro so fama papa ya kan ho asemi catapult ni fugu master wada ha biem ese dunketi ya general mosquito wada ha this year oje chairman ya be friend say chairman mosquito oh, okay eti general mosquito da ha say na asem wo Kenya ne say galamsey no nya de say NDC fo wo mu support you omu support baako say na eto da bia ya wo mu nsem kane wo mu nsem ahodro mo keka ka bi no ya na nkwafo adwene say o ne NDC fo de omu fo galamsey so ubeka kura Ghana mampani dada wanya kan say oje na home tisi watifie obehu anu anam US kakra no anam ha Ghana mampani dada John Dramani Mahama wonu kura video bi circulate pa no wakasa so omu ba power womu ya chechi omu agumu san galamsey hunti nyina oba pie womu be mo nyina ba fia ba be no mkwan abedidi enti sansam no na eye asiedu ketia so chechem so sebia uti sebia NDC ni bit radio so TV so no kan na galamsey ndi MPP fo ne ko no ma anya ade a nya sebia omu fo aso omu nyina galamsey no wonom ekasa etia ya krata atra honsam ediaba na ya se court ashe odura Alex Mode say won kwankwafa X Maslock box Maslock ma me ba kwa no oda Maslock fo animu etoto nioma watwam na ba ya twam de na ya so court ashe say yankwafa ne mbransa na asem bia wa kwapie mu honom wonom atoa ne die no so His Excellency na nadodan kwakufu ado ayi swami interchange ya ho ansempe wa ba bontin wani yesu wakwa kotwa emfoni wakwa kotwa ehumam odi asomom akwa kwabo fomom ya sese ye kwa kwhwe na 4th year swami interchange ya hwe na yesie kratai atwere ho nsem abaite ne ohwemfoni na His Excellency na nadodan kwakufu ado sere wa ha sei woni wo African way bi ene wo sere ne MPP ene flags ahudre ene na namwiem nyasam ketwa MPP ahyanso de nko a ene wo chiechia no wo chiechia wo se hwe so ame mo se menya hwe me ba besi interchange toaso bebre amamo timon premier no mo se kratai atwa ho mfoni ede afia ho wa ha sei daily guide ene anapay Ghanaian publisher da Obakata no na busuafo edi AP muso na wade eyesofu panyina ono na etua International Central Gospel Church church ano edi ne mfonyi di aba eno Orura Mensa Otabel na wade ne mfonyi eba ye na asema ode api so ne se opanyini onso ono so Ghana hanum de obekoso bia no oba no obekye na adwene eno wachesi se de sidi no sibi ye ne de ama no mama ye den sidi na ma no mama ye den pa $1 million ne fa fe so no se ha adwene eno eye sofu panyini Mensa Otabel ono so nsem ode atodwa eno no na onsem ampanyina probo kona santimanta mu no enam so ma ne kopie mu ewo eye toase ene wonom se okwa asisiam no kase de emranimfo ene eye atemuafo wonom atra ekese ye si aya pa wontoma na nadan kwa kufoda pa wontoma na efe ade efe na wakamfo
efe pa na no na eye eku a wonom hwe ye agi dwumade su am esra so etoto ye si adan awodo a wo honom ye eye bia honom nyina kama no yabo wonom aba so eno eye Fidims construction yabo maba so pa so mabo momoden a chese dwumade omudi ye no esombo tie wansem de boka tai enso ede aba na no nam so bi kwa na nadan kwa kufado enso abo eye toshi wabo na baso waso abo no momoden pa dwuma pa wo ye no toshi na ese ewe ho no toshi ayifo eya enkranfo na enso tubi wo shishi swami interchange no so ase afira ase swami interchange no na nadan kwa kufa de aso akobofo kungro ene aso yo yate enti enwa asem de oboka tai so e de aba Ghanaian publisher de oboka tai ni mu ensem ene enfa penny daily graphic and so pharmacy truth and accuracy everyday no kranko a ena ya wo twro de ba pepepepe good afuas wonum etoto shops ahodro bi atwere ede ato anom ta swami interchange ne ho asem ya kankan no so eda ha se ena ye waje bosu ko ba picture kakraka ne ntroya kase eda ha se no asem a eka nyina ne se enkrampupuni mantam so afuo onimonyamfo be matenten gram a ogira hodom antimi fa untimi na papa tenti we gina won ma betimi we twi afa so untimi ntwi fa papa we so urampoa onimonyamfo Henry Korte and was say operation clean your frontage no one farm so ho ena nkofo betiase yi nkofo dan egu aha say ni kwa say dan si ha ye dwuragu so wonwie kura say no wode nani kinkan mu 1 2 3 4 wa kinkan hunu say adaya maako be 100 ni akire baby asisi no anya papa nti ye bedwuro agu fam ya krate atwrade abanti aso kosa akoma no Ramsa ya site wono mo a ho na sa adwumadie no ebekoso ti wa wodan nyina yie no wonu bedwiri ni nyina gu ho mo ani so ato wan next time wu ko ba bie mu a ubesi dan asibia papa enti enkrampupuni mantam so afo wono na ene picture yi waje aboso ene graphic yi ne ho nsam kakra tafa eda hanum se ya wo chirechirem se nani abrese krodom se enkrampupuni mantam dia se mantam bia ba sai kra na enkrampupuni mantam hwe nani afetre no papa we daily graphic ene anapay ya to ada oboka tambo so no so kana se ahenkan 93.3 FM so anu aso gususu awu 80 no na the custodian da oboka ta no ana mede ebay custodian samen kan so no oye fearless fair and reliable enu ochemu se swami interchange no wachaze sa swami ekwan abansoro no ebinsi da biara da efewu enti watwa ho emfonyi di abasa de nyame ya adom ye wi adwumade na ebesi bia ye no watwa ho mfonyi de aba ochese enche ebe free ase achese enya agrote wanse de boka tai enso de aba na watese aban so ani abre pa eni se eye opanyini baako oye nsam twirani mapa yese eja wode atodwa etem se mampanyini na nado danko akufu ado galamse ye ekosue woka ho oye bi ye nua captain no captain smart ho asem na mekan nti yese anam so bia ma aban no na ni abre wodo mo ko national media commission wodo mo ko ho se ohwehwem na mampanyin do ka so ye gala sei na nado danko akufu da ni bra abre wo se wo ye gala nti anwa se de boka tai so ede aba na nado dankwa ekufu ado Ghana mampanyini enso emfonyini eda ha ene oni atwotworu ani ntini ne akuku dam na omadi ahyiamu yi se dem de kan ede to wanim no ese wasantemantamu na proba wo bo no anam subi ama ne atemuafo ene eye mlanimfo matena ye kase ye si kama da obaka tetwa mfonyi de aba itina na dankwa akufu ado na ogusu won so a wo bo eye anka ne mra sebedwane de Matema West Iron na eye Toshi ado wabona baso sisi a ona ye administrator adema district assembly common fund no eto wabona baso dwumadi akoso ho na ni aso pa eti enwa asem so boka tedi abade
custodian da obaka mu ensem eno no. The Chronicle da obaka no ena mede to so ade ama na ohi na say no ahemfo no wa muliki fila o so wa mo say galamsey no mo ka ho bi nti o ma blaze o ye hwe na no ba akukọ bo Benito Dio Deputy Lance Minister dia ba kona Emrekuduka ana Emrekuduka okay enti wodi America gidi ebe chire mu parliament for kra release letter ba ebe chire so oni hwehwe enti se ahemfo na blaze pa no he ba ko so mafila ba ko ochikurom he ochiri kurom he ani enso wono nso wa blaze woda ha asemo kan say Anglo Gold Mines wo tu form agudie company wasante mantem wo ho oboase wase wo tu form agudie ni wo tibi ja mana bonka wase bonka no asa Anglo Gold for no ejagu ho na nipa du na so ha na ni kranka nipa du na akum wo mo ato sa amana ni mu akunku wo mo enti aban no nhwe yie pa wo galamsey ne ko no na omo nso so omo tu fam agude ri omo katakata so sense enipa ewu krate atwere ho nsem ede aba na abusua efadate loyan krabia efadate ya wo twitwa age ahyanhwan ya so pese ohunu case no sane e wo di asam no sane ekeka ko no a ene page 14 The Chronicle da obakra tana twere ho nsam agu ho no ya eno ho nsam so edaha na ya se contractor fo wo mani abrepa a contractor ni bia ni abra fetire no ho papa ane sai watabri sika ho ha akwa kosi suku dan ama ban nanso ni sika ni bia buakam sika esom 171,000 Ghana cedis nyesika atwo akam aban no tweno wosemeba otweno osemeba enti ono so dia ni brebo jahyew wo wura suku mu no se de ubetem kakanka twira bam wa loki school ni ase nkwala nhyehyem titam saa wose hwe moma mpani no wontua mi ko wontua me kamina me ye contractor me see school dan ye me sika ma akam etia ne amatum ya krate ede aba enyo no nko a efun kansan so atu bitim ono so atu bia esibi poso kiss ni gu ne dem ma me kwa ho ma no so mra sisi ya me ni owura Thomas eyisi kwesi kuma kwatwetwe enkomo oye President Coalition for Cocoa Sector Reforms yere kwatwetwe enkomo pani uti me kan FM suni ma che na bibia boko de yeah the radia say yeah and yes some raise another issue at the afa new producer price aba abonten no wadaro mama kan bibi sa ti uchire mu sen de kire ne yatifo yo mameni kan na mentia ojifo Coalition for Cocoa Sector Reforms yeah Jumaikuwa yasina ho ekasa ema afiafo ane koko adwuma no se be ya ebe konkan ansana aban ede efo no betudwa no yane afiafo dodo na ehye Ghana National Cocoa Farmers Association from Nakufa for no edin komo na omo expectation say nanka omo febo 1500 a bag omo chiro de koma cocoa board eno echi no ye ba out ebe kan say aban say ni atia free afiafo ho ye de yansusu ye mo na ye de say no ma boy again amammo no so ahokyere abam kakra ban lemom za ban kuntumi kra na wo be mo kra na enye 1000 Ghana ane yanso ye de sam ekoto cocoa board ani ye see an say aban de fo a 800 per bag ebe tuja eno echi ne call echiri ene afiafo no ebodi nkomo kamia say afi no
ɛboɔ no ɛbaeɛ no wode hwɛ ɛyɛ nnoɔma aboɔ ɛsi kɔ soro ɛwɔ Ghana afa ne ade a ama akuafoɔ no interest a ɛwɔ kookoo no no akɔ fam wote a na ebi mu ahyɛ ase a ɔmotontɔn ɔmofuo ɛde ma galamsey bɔ ɛde tu galamsey ɛno na nkyɛn no ehyia no Ivory Coast bɔ no koraa ɛwɔ soro kakra ɛkyɛn Ghana deɛ no nti ama ɔmo bɛn border so no ɛbɛma smuggling akɔ so wei no nyinaa ne nneɛma a yɛkeka bom a ɛma yɛka kyerɛ aban sɛ wɔanhwɛ yie na ɛboɔ no wansa amma biem a yɛntwɛ no afisɛsɛsɛ na ɛmsɛ kookoo ekuafoɔ no tonnage a yɛte no ase akɔ fam because afi atwam no 19,000 acres ɛne yɛate sɛ wɔmatwa ɛde ayɛ galamsey afi a ɛbɛsi mu deɛ wɔanhwɛ ɛ ne yɛbɛkɔ bɛyɛ 30,000 acres nti yɛbɔ aban susu okay so yɛbɔ no so sɛ ɔmmra mɛhwɛ asiafoɔ no bio. All right, I think some point in more that one brain in fancy have been a best about champion. Super. Inti yane president edema coalition for cocoa sector reforms Owura Thomas Eyisi Kwesi Kuma and yane kwatwetwe en komono na mahwe de ubonkrata ni mu a mehwe mu na say nsem no ne aka ni nyina ye usual ones na enti mumye yene fancy wawie ai mehwe mu no yem fancy the aka ni usual ones na but yentie we radio station di ankasa ne ahenkan 93.3 FM yankia mum ene abozege na sede ne yepesa mamfo so yemusie kwea no ne ye adwuma ene ye nante etenetene yen wo mra yetie aboyan baso wo mra ye ya de penti ene ye de yankia abozege edi kan beseu na eye ye nika eya hohoa se ye bam patam hai magye ya tumprako pe ama babia obefa no de obi aka ne sede abeseu na eye nika baso wo mna ye ya de penti ene ye de yankia abozege edi kan beseu na eye nika eye beseu aha the guy that 4G wo mutu mu no hello radio agogo yate eti pabe na wase baby ayeshio but sabe na wase when the shey num na trendy o huru Roma ayeshio obo papa panimu bi nso to nwum bi o say huru a ebedwo da ben ejo say so na say bibia huru edwo already me ba ni ayeye nyina eden ade besan wani bekum beda aha ebi bewu njoma de nyina wani bekum ana so da eyeda ebi bewu ade de FM ade de judges no complex no very very nice na se we uti wem na sa kwaje aponche a wasi ya chiwe dwaw ma oh there be obetre ma sa dia aponche o kan say enye yie yem politicians ya bibiri ebu ye fa so yi hin o mote Trasako East Legon we dey M5 ba just say it will motivate them to at least say no labio hwe mi free adwuma mu ha ba bia me koda ye kama sara say ufiri adwuma mu ha de ba bia wo kwakoda me kai ba bia ye ba kru mu first pa ye no so benya asem me da mas ye fasi ya why are the pass etiye santie we kakra yentie kakra yenkwachiri radio station di ankasa ne ahenkan 93.3 FM yankia mum ene abozege na sede ne yepesa mamfo so yemusie kwea no ne ye adwuma ene ye nante etenetene yen wo mra yetie aboyan baso wo mra ye ya de penti ene ye de yankia abozege edi kan beseu na eye nika eya hohoa se ye bam patam hai magye ya tumprako pe ama babia obefa no de obi aka ne sede abozege efiti na kwei sa wote ahenkan 93.3 FM pe
ɛno any radio station din ankasa na mmom no wopɛ sɛ ɔbɔ emrane ɛsa emrane ɛkyia yɛn dia aya twum kakrama me na bɔ so sɛn tanwenwenwenwenwen abozege ti radio no edin ɛda so ɛne ahenkan 93.3 FM yɛnkyia ɛne abozege mani ya o sɛ wobɛtie ahenkan ohumi na ɔkyia me a mɛgye so sɛ abozege thank you radio papa abozege thank you me bacho sima aduonum baako 51 minutes after 8 ma yentwi ahomra ye ba ye de nkomo no ne aka nyina de betoa so e de ama o maache Felix and Factual, your most authoritative social, political and current affairs talk show. Ahano yes serious analysis, very deep one. Now wait me hu ne ekone ne eba said ye tie no ye beka kire wo saa ye bu nipa papa ye bu pani ebu akwada but ye nsuro nipa tie we ma ye ba ye to aso adwumayfo me mamo ayiko ya ye na former way master me wa ha na nanu cement me kotoma mo se mo fa nya adwuma no sai na former uhu cement no oh master wunim ade papa pa that's right unisam cement okofa ba ye no se wo to house o se wo ba price no se wo twa blocks o se wo to blocks o ama ye adwuma ye mbre unisam cement that's ramati so we mason we labourer we foreman na so pesa wadwuma ye fa ya kono na gina painting dia that is the product unisam cement your bottom and a paper mu die na so bi pe cement papa say ya ehemfa no be bi ato so we pe unisam cement bi ato e wa chim dan ni patam ha we be ko some cheese enterprise your amantra ya ni Dukes filling station and di ehwani mu fly 0243 583 190 and 0540 659 865 so we amazing and now foreman na udi enipa beto cement babru 50 bags so a ye chewa de free some chi enterprise and di aba achim dan amantra ye ni Dukes filling station edi ehwani mu hey Agwasi Jadie Ujafo ena ne car engine ewuo ya esi wodro so fitting shop wo no ah bra enyo ne kanfu si horse engine oil man no oge na ne ekire PSA bra me na masam no akrabato yakasa se si horse engine oil no ene wo special additive e ohuru engine mu e ma ne che me dwun ho won na via den akra ene me ne e ka ba fie na me fa he the whole world open quality engine oil sea horse ene wo so say private cars taxis commercial and heavy duty trucks enu ti no me kanfo sea horse 15W40 and 20W50 ama drivers ene ka wona fo nyina afi motorbike aboboya ena pragiafo no mumu de mu hia eye sea horse special 40 eno ena riders and mechanics e wo sem use you unua no kure wo mni say sea horse product ena ye papa ani bonso e wo form sem frimu fia e free na kro sea horse engine oil nko na begu me car engine mu ene fra sea horse for 0244 577 559 and 0240 800 007 sea horse products enua me pacho ye da se wa twen yen yam yakoto nkra aba ye toa so e de amawo wo hwe wo mre no so a mbre no guso a ekononim kakra sa sima no aduonum e 9:54 minutes after 8 jumadi aguso a wutie no ya to ne din se maache me ofre me obo ba ofori amanfo radio no so edin e de ahenkan 93.3 FM yetwa so na South Bremura Bank semin kan kire wo mo obi biara wabeto shares tie wa abeto shares enye wa odi usika beto ho but wa abeto shares a obetumi aka se bank na me so ye media ebi mo no nyankopon ya adom a memene da ebei 22nd October ya modi munhia mu a fibia ya na mokọ no obroni efre no annual general meeting na saa annual general meeting no afidi enso so aduru ho na memene da edi enanim yi ena afidie no baso ye tonsa de afre obi biara wo ye shareholder ewo eye South Bremura Bank Limited se womra na afi mpanimfo nhia na enkomo bi ye wo ho no muntumi ni nsa afia no na afi bia hia yebu nkonta
musika na mo de baaye no ye de A ye de B emfaso abaso emfaso na e ba so no so wodie ni o da bi afemu ni nyina ye nya sika bia wo eka baaye de a onso so ye shareholder no wo betua bi udie ni ni ye nyina ye tua na bank ni asan akonanim se emfaso ba ni e be ma obi a saa pepepe ne ka ba ye beche ama won so nsa aka bi but South Bremura Bank Limited ena madwuma pa wo mo yenti e ka de nyankopon ama na pare wo mo e mfaso na aba buburuja eni nti wo mo to nsa de afremu nyina momra na momfa mu nhie mu kese no enhyehye so e ya no ahye ne nso ama me se memene da no anopa no nkono bo pa mu se ken na chese mo de nhie mu no ahye so a ebekoso e wo osaberi mada konfrempon a wo toso mienu ne nhie mu dan kakraka no emu ewo eye bank no hwa achemachi ase na ye kan ti duru ho no mo a na wadaroma wakai na wahye ne nso ama me na empaninsi ye mfantomanim sese o ba fa wo Ghana card eka ho fabra o Ghana card fa ka ho fabra na afei yentumi entoa dwumadie no so ho nti ado ne ye South Brimford ya nyame yadom a memene da ebeyi na ebekoso no nkro aba pa mu pepepe na dwumadie no bekoso nti ya no ahye ne nso de ama me na abusua ekuo yi wo mo so aba ekuo no aba wo mo ani abre papa wo mo botae nyina ne so wo mo beka akyem odan ofuase ayire bi ne mpotemo chese ochiman na nkasa no wo mo chese wo mo ka de abom na se ye beka ekuo ni de abom a na ewo se ye koso aka yen ho se wo ye ochinin na utie yen ena no payi a akwanya no aba de amawo ekuo wo fra wo mo Ochiman Development Association na chese ekuo a wo mo prehwehwe empuntuo ene yedie de manipa na omo kire se ubetumi abeka omo ho na munyina ka bom jese wiase no enye bibia na ye twen omampani ye twen we omampani obetwen no oba beso asubua wo modan obekọ because on sheda nye hwe a wo ba beda na die a kire mo nti odi beja hwa kọ so ati ase but se ye nyina kan ho bom ne ye mu oduru a ayi market ye wo dan kwantanum ho yi omampani amo edi ama contract omuguso omo ye omunwie ye beko e wo se ye kododo ho ne akododo ho e wo se kusisi ho a ne ye de aboa ne omampani ye no ahu weru de ntia wa ma odan nyina ne se de awo ye wa ha ne wo nwie ye nti ne wo ma odan no wa tena so mfinhie nsia konson nie de o ya ma odan fo wo nwie ye eni nti na o ba beso asubu asan akọ no so what I say na asubu ade no kura no enye COVID-19 na ba na agenda 111 ba ya nka ho no kura no nka oni stopping place but yen a wo se kan hubom ne ye sha asese ye bibi di ama yen ho nti ne omodi kuwe di aba ye friend Ochiman Development Association we no nya se ye de ba betata amanyoni bi ye de betata MP bi ye de betata MCE bi assemblyman AC ajanan na omonso ate asi akire dabi enye no omodi be ye omode be prim puntuo intimi pa achewo wo yo chini na pese kuei nso wode won ntoma bo mo de ano a yese brahenkan FM enya henkan FM fo na eye but aha no mo de mo nkrata na begu betwiro wudin utwiro wudin a bosumi bia obetua 10 Ghana cedis e de amakuo no me say utwiro wudin ni wi a bosumi bia babia wo bia eye 10 Ghana cedis e na obetua de amakuo no mo be boaboa no a eboto a ma pimpuntundwuma bi na mo de sika no e de aye eniti ya na wa hye ne nso e de amame na saa asem kuro yi ho e na ye hwese ye bekwa kodi nkomo how far ye hwese ye bekwa kodi nkomo de afa ho na fe yaji enchiremu no yie pa nti enche ye bekwa homa ne so ne yakwa kodi ho enkomo Jubilee Hospital ese na no payment kan kira wo Jubilee Hospital wo mo se men kan kira wo se outpatient service womo ebehwe aye ne kama wo eho no mo de amount sanso na wo se ye to ho ne ye dan kakra ye beye laboratory test ahodo no nso ye behwe ne atimi de hu dwuma de amount ye wo pharmacy wo ho no mu a eduro ne kotwi bo breman onsa beka bi ewo ho a antenatal postnatal theater doctor bi na aka kire wo se koye surgery bi ana operation bi DNC bi me pa chawo oba eye yen ho no mu a ye behwe na ye ne kama de amount e ma penfo ni nyame aye madom ama mo bra so nso amomra
na yenye mo awo ho no mo ebre no nso ye na wo so betwa scan ehwe sa kwada no de ye wo kosen prostrate level no so sen ne tie eno so ba ebehwe ne atimi adi ho dwuma edi amount Jubilee Hospital wani eno ha waba ho eno so obehwe di amount ena eye wo canteen wo ho no mo aduane a ye no ani nyina no eye healthy sanse yentimi no aduane ntena hospital na ye nyane basa eye kama pa insurance ye private ena national no so ye gini nyina bi wo ho no mo odan abu amantra bridge ne so 0244 575799 0244 575799 and 0241 784645 yabekwa wo man so na se dem di kan ka kire wo no Oche Man Development Association yakwa akudi ho nkomo kakra opani ba ko no so di kuemu akotene pa yewra udi ahenkan Kwame Yaboa waba ho man so ye ne nkotwetwe nkomo opani oti yanka anope yamu ache anope majozo na umpumbo ko de odun ko da Roma ne ho deni amonso ele nyame ehu ye mobo anope nso amen enti yaba wo nchen a Oche Man Development Association omo etatie wo de we no enyo bibi foforo wadawroma womo a enne ne de di kan a omo de afe no mbete ho asem no wo kirekire mu e de kire won zan gracias na metiefo nyina kire wa nkan so nchichimu kaka me ma ne se obo enyina ye pe Oche Man yi pe Ghana yi ye pe promantem yi ne wi asen so yemfa anuhu ampa mo busuefo nti bibia no se wupeni a o se wotimi toto nyoma enyoma no toto na kwam se ne se ne fata na se de wupen no so no abam sa de amaw ye hu se ye doso Oche Man bi no Oche Man kra ye obosome e wabu akwa ene ye wo ye nkotokufo a nkan fe idi akwetire wo ye mpatem ho ne so bam punto na ne nkoso a se de ebi esusu ye peno no yenya ne saa enti se yenya ne saa dia na se bibi nti ne yenya ne saa ti bibi kuna yenya ne saa na ada ne yentu wana mo sana mo kesi ayetu ni se ya fa se yenya yetimi babam krom yete ho ase na kitimi kan ye ho bom yenya ni padodo be 30,000 na ya yeku ikono buta yenya ne se eja ye bagije bosumi bi obi abetua 10 Ghana cedis pe e ska de ne so nyiska na enye sika kese enna ho mayen a bibini na yepese ye wo Oche Man mu a ban enya obo so be ya maya etimi aye obo me no ka sei ende ya menya ne ntie se oda government hospital omu hia maternity ward ho ne hia bed a yinu am mai office for ye yire no ekomba ko wo o ma twa ban ya emma to ma toileters they call around soliciting for support. They know me, no, separate your way. Sana for so yes, be woman to my back. Think I'll buy outside that is what Dagama hospital. Be say, yeah, thank you, she can be a one near town, near the Quaquay. Boom, Potem baby, now what a be a say, Potem baby, not is soon can be see. But Oche Man Potem way, you knew my a memorandum, boom, cookuma, say, cocoa food, a conkai, a copen, you mayen, a binny pomo. Meanwhile, so see a cassia kiki and wobble Mrs. A fenifa, ye be pietuma, away and portable. In Jadentina, yena yen tum, near ye among yourself, MPP, ni NDC in chain. Na yena you new say, and Penfua de be a bomb, quite doing and Penfua, one you, and a smesia, one you. Yen so then ye yamayomo. Yen impasser to put up a factory, obo, and yadia a daffo. A sika any a day. Nanso, the Baku focus or ya. If not so, you be a critical mood doer. Near bay a denk a cry at the amano. Onion pono a beer, Nasa your pen and uncle read that. And this yena kayan boom the padu doy, ya kayan boomer. You bet my yard the cassia at their short man, yam. Am I your mabry and do near you my ye, omen your drama dear ye. Mimo dear, the entire Madame 1J Oche Man Development Association smoke a fair say. It's a Juma ye in Tino. You need to be by now so. Omo mo bepem wa nyese sebe wo na efo ti no ba wo no bibi na akse ne so ti no ba wo no e man je ma ba omo fre ni nyina no enyeze wodi bi no waji wo na emu mi sire bia na nsa be kona no onya adwuma obeye onya ne kuru man ko betina onya ne mpata man ko betina na enso de be ma na ni aka de be ma na ni age ne mpata mu e bi ni wo sa
ti bere ni dom bia no na ɔbɔ mpɛmpɛ sɛ obenya mmoa de afiri baabi nti yɛn ho sɛ yɛmmra sɛ badwafoɔ ɔmbɛyɛ bi abanka kyempanifoɔ ɔmbɛyɛ bi ɛnanam ahemfo ɛbɛyɛ bi na yɛn timamufoɔ no yɛ dɔɔso no so ɛdeɛ ne yɛyɛ yɛntumi nkɔ so antena hɔ ɛnyɛ sɛ mpanifoɔ bi yɛ ne yɛnhwɛ yɛkɔyɛ saa pɛ na yɛamoa sɛdeɛ bi ɛnnɛ yɛbɔ mpanifoɔ bi so hɔ sɛ ɔma amoa yɛn no sɛ yɛn nso yɛnto anamo bi a yɛn nso bɛnyɛ du mpani fie bi so a obi nso bɛka sɛ yɛn nso yɛamoa ɛno nti na ɔkyeman development association yɛbie yɛpo ato wɔ sɛ mmerɛ so sɛ da biara soboɔbɔ no yɛde bɛto nkyɛn ne yɛka yɛn ho abɔ mu wɔ dodoom da biara me ne mmeranteɛ ne maba a wɔahyia ne yɛdi nkɔmmɔ a ameta aka kyerɛ m sɛ China ɔman no ɛpagya because of their numbers ɛyɛ very crucial ɛdi mu akotene bi papaapa ɛsɛ sɛ ɔmu wɔ nipa dodoɔ nti biribi kakra bi na ɔmbɛn no sɛ nipa dodoɔ no kɔaka sɛ wɔn bɛtɔ anaa wɔn de bɛdi dwuma a ɔyɛ yie awie saa ne yɛn nso yɛn mpɔtɛ mu wɔ na ɔkyema mu wɔ yɛ dɔɔso papaapa nti yɛgye mu sɛ yɛn nyinaa yɛ adwenkorɔ yɛpɛ sɛ yɛsi factory baako mu ɔkyeman yɛpɛ sɛ yɛyɛ yakwan yɛpɛ sɛ yɛyɛ hospital yɛpɛ sɛ yɛboa ma mmarahyɛbadwafoɔ a wɔyɛ pɔ mu anammɔntuo papa a ɔmo mu bi ɛretu no yɛyɛ ade pa de afoa so a yɛbɛtumi ayɛ we can lessen the burden of our political leaders ɔhaw ne bɛbrɛ sɛ so yɛbɛtumi ahwinan so na ade nti na ɔboɔ yɛn nyinaa yɛnisa mp yɛn nyinaa yɛnisa mmarahyɛbadwani yɛn nyinaa yɛnisa mc yɛn nyinaa yɛnisa mampanin yɛn nyinaa yɛnisa ɔsoafoɔ bi na yɛn nipa dodoɔ no yɛte hɔ sɛ nipa kumaa wei ɛna yɛn nyinaa yɛnisa wɔn na yɛn nipa dodoɔ no yɛda saa nipa kumaa yi a ɛne sɛ ne yɛwɔ ɔhaw o nti ɔhaw na no yie a ɔkyeman development association yɛda ba ne sɛ yɛtoto asrɛ yɛn nuanom nipa a wɔyɛ pɔm wɔ nyinaa sɛ obi ɔte me ne no ɔmmra Henkan FM yɛbie nwoma mu de ato hɔ bɛtwerɛ wo din fa telephone number ba bosome bia obi atua 10 Ghana saa sika a yɛagyigyi yɛnyigyi ma odi Henkan nkɔdi ɛnyigyi ma Dennis kɔdi ɛnyigyi ma Owura Atefa nkɔdi mekyerɛ anim yɛ mpanimfoɔ a yɛayio ma yɛda ekuo no no yɛagyigye ayɛ sɛ yɛbɛtumi de aboa ne mpuntuo akɔ so na nipa dodoɔ no tua a ɛbɛsɔ kɔ bia yɛatagete membership of nipa 30,000 wɔboa wo de wabɛn nipa 30,000 sɛ nipa 10 kafra yɛtua 10 Ghana nipa 30,000 tua 10 Ghana a month a hwɛ sika a yɛnya one district one factory yɛbɛyɛ ma n'abu so enum a ɛwɔ amanfoɔ kɔɔ so yɛbɛtumi ayɛ sukuu dan ɛso afefa yɛbɛtumi ayɛ sukuu dan a ɔmo ni agya nam yɛbɛtumi afɛkse ɛno bɛboa ma yɛn mmarahyɛbadwafoɔ na wɔyɛ pɔn mu ɔmo akamɔ kakra ama ɔmo atumi ayɛ biribi foforɔ de aboa sɛ kɔba sɛ ɔmo kɔ pirimpunto bi ba a yɛta ɔmo akyi ne mu mema de sɛ deɛ ne sɛ kuroma no yɛde ani ato mpanimfoɔ so several times ɔmo bɛyɛ bi but ɔmo ntumi yɛ ne nyinaa nti yɛn nso yɛn fi ɛho nyim na yɛn remain very positive yɛn ka nkyɛn sɛ it is possible yɛbɛtumi ayɛ nti ɛbɛyɛ me dɛ sɛ tiefoɔ akyi a Henkan FM no pɛi no wɔn bɛgye twi bɛgye sa na obi afiri ne pɛm akɔ Henkan FM wokɔ ano atwerɛ wo din sɛ mpɛ sɛ bɛyɛ member wobɛyɛ member a yɛbɛma wo ID card yɛbɛkyɛ wo da yɛdi ahyia yɛhyia yɛ meetings wɔ dan kurom hɔ a na wɔakyɛ wo 10 series every month nnipa no gu so a yɛ register ɛnyi ho mfirim na mmerɛ pa ɛwɔ yɛn anim okay mmerɛ pa wɔ yɛn anim nti madam baako ɛwɔ London yɛfrɛ no Veronica Dede ɔno deɛ watua bosome maako edunum ɔwɔ London ae watua 15 months yɛfrɛ no Veronica Dede ɛhu sɛ ɔno wabɔ ɛkyɛ nti no ɔte nwɔma se na mentira no deɛ nti a ɔboɔ meka saa ne sɛ yɛama yɛne ama yɛ ho so ɔho na dabi yɛbɛma amanyɔsɛm akata yɛ ne MPP NDC akata yɛ ne a ɛnyɛ duabɔ ɛbɛyɛ den sɛ yɛbɛkɔ yɛ anim ntɛntɛm anim no deɛ ɛbɛkɔ but ɛbɛkyɛ but yɛma amanyɔsɛm no teteɛ ni so na wɔn a ɔpɛ so ɔyɛ amanyɔsɛm yɛgya wɔn na ɔmoyɛ na yɛyɛ watchdog sɛ media yi a ɔbɔ wodi ma kotiri bi yɛme yɛni kudeɛ mpanimfoɔ yɛn wɔn mo kyea ne atwam adwuma ba sɛ wɔn nka mu yɛ ne sɛ anka bɛboa na ɔmo tie yɛn bɛboa na emu no yɛn nipa dodoɔ no twe yɛn ho sɛ yɛn mɔma yɛ ne ahwɛ a ɛmfa we all need to get involved wɔn nso wɔn ne nipa arise Ghana youth nti ɔbɛburu bi ɔno wɔpɛ adwuma yɛ no
on can with the 10 cities, the 5 cities, or contribute to a baby created woman I day. I be in the more beyond to channel. Okay. Everything say I'm on for Jatuma, Veronica the day all the way in London. It may you 15 months. Where a quick one now, oh, cancel letter be from the government hospital, almost more per maternity equipment, be Kakrabat Enra. And so Yanity say Member of Parliament, Honorable Alexander Kwesiakwa, and so to me, I could hand it over equipment be Eddie Amawamwa in Kumiano Ebika, which I don't know when Nasa letter no, and so air caught sa viral. No, I don't know. My memo Honorable Alexander Kwesiakwa Baso MP for Chimeta. I want a more what we now what my resource health facilities. I would be working for my things there 4 or 5 health facilities. And now I will say Adoyeno. Yangu Punshan for Papa. And no crown Namana here or Chima Development Association. S.A. Jiriamo. Who is there or no Kokuye been 24 in the Bako for Nensa and Sunyam upon any kata. Okoye bino still a health facility in Edasun Yamwa, or baby or no war America, and I have been told the agent or Manuka Baminchen will feel Abuabo and Mababi Dinkomo, and Ababe CSC maternity ward or a 2 old towns Nina up to be for and our maternity bed no Bako Edia Mob. But we say Oda a municipality, Nipe war to a short dancing in a said Bruno. No don't prefer some border. Ababewo say be obey operation as a CSA ombawo inti akwa kwenya say empire man that's one ombinya dodo ti wo mi say onunya for Alexander Kwesiakwa waya the power of fata basubo waya the power etrese brasibidwania na eja awugina ya nemu abem no oye nenso no so nke say fufura aka no ma ye nyibinya den enka ho inti enokrase honorable member of parliament for Atimida Fire dear Sunday, fire the piracy of Bonabaso. Then so, if you so, oh, why, I was here to us here. Until let and meandra, and I'm in Saka media. But now, my mare, what yes, maternity ward or no, when you power with Jen and them or Ghana or here, Jumamanon, where you come by me, chair with fee, and my baby didn't come up. But Enra, and a salad, I make us say, almost solicited for support, and we'll be no more base, you know, in Saka media. Okay. Yeah, that's a pa. Enti wada romance si ya di obi oye interested obeba in kan FM no abetro ni din sanity. Sisi ya di in kan FM ni destination ye si wo say mo mo nyina se odan man so across so achiase be bia in kan FM kudu no obetima ba ababetro ni din e bia by weekend na say next 2 weeks no the wada sentence a yegusi no mo kasa e be mena bembe nkuru ni nyina na ya sa cha chochu din no tunya chu din na e ko no di in kan wo mu no ikona unso bemuno ikona de be primputu ikona de be pri no na ade ho abebo na me so onyankopon ka ye hu a eyemra nkere ma ba wa sabe ye nya adwen se be bo man na bro mu me de nyansa ne ahode ne ye nimde e be bo man mpuntu nti no Kristo bitum ne be kan ho na emre bi be ba e be je be ka se emra nke bi sore na o ma mpe o mo nko mafu o mo pre de ma Ghana o mo pre ma kotokuman ye nim si ye nya ne easy. Okay, quick one na fe mi nya na ekọ bebre no adwen yom se wo hwe the membership no a as a majority no efri achim odan na ekoba saa no a na ma omo e wa achia se so aduru ne important mo madwene mu ayom kesene me kakra se ye ka hu bia na wadaroma ho nso nkyiremu ni sen obia ka hu bi wansa wo ye ochimi ni de o ka hu bi onye ochimi mpu na otu ochimi na oman mpuntu de wakoma so a o ka hu bi unse bibia na nipa bi ne so daye na omatu ho na mo na abem ye nipa bi a yenya se ni so adenwe no ye wachim dan aboabo ene nkutu a eben kutuku ahinkuru ye ne yenya ni so adenwe no doubt about that ene ye de aba ye de ba enso no ya nya kan ye dua ye de ahye pono ase ye de abesi epono so ene ye pese etuhwa na ehyiren ti obi wo achease obi wo anamase obi wo bieni enyina ase even new ade biase bebia wo bia na wo susu se nan trader ye so ma ya de papa inti mbese mere mo ko bon bieni wa esikwan tina meka cho se ye gusu a ya identify certain places within our communities I chani 2 weeks
you better cap on there with your chance here. Uko habit makocho diwa, who and Nasia, Uko habit makocho diwa. San no money in Abeba, by any many dear. Young person, ye did you made him back show be a yenny money, na sakusi for munti. Any year in came from BSU was said, it is a starting point of registration. We not to do a while. And the Premier Kenyan at a better trust. Yada se na we de wakwa nyina ye gya ye begina wo so na waka kire enua akua afra koma se yamana woda papa Nyankopon to ne nkwanam oma ne a wahya asie yi ya enkrofo se o yade no oma ono no meye nchen sa akra ne muradwene ne ntiase so Nyankopon ka ne ho on behalf of Marchi team any Ahinkan FM ya we hie enua no a glorious happy birthday. Bunia ba na damase papa mene meri ne mebusi afonso damase wo akoma pa ene adwumaden a mode som ye ochiman ene Ahinkan FM achifo no kwani nyame ne muni moma manije sanse enye bibia na me ho enso madwuma mo ye ede bua dwuma mabie wa chima boabo ne odampete boy eda amada. I am so proud to say I have a solid team to take care of the job. Nyankopon shamo afakuma so damase enye den a afakuma de mbotenenka nyan se the studio na motia hallelujah the other ya party be cause weekend yi no ye wo suggestion ana meboa oh da bi o se wakoye ma ye nyina ma mi de so ma mi di be anka na akoso mo ma da bi ye Ghana ha de nya sa na ti o di a wo na wo be boka ampa engine ye bre no ye kan be so by force yeah that's be bre ado pay wo bre no adaje we nyama ene atiefo no yo me zumi da se nyame nhyira so inti ye ne yera odi Ahinkan Kwame ye boa ena ekotwetwe enkomo no Ochiman Development Association okahu bi oye member na mahunu se members ni nyina twetwetwe muti members ni twumuti o mo report Adwa Roberta enso report wa ha ma wo se Ochiman Development Association yenhwema ensei yenhwema no ensei Ochiman yes we can Ochiman ye pre impuntu piao eno de aka ho saa so ena Dainis obin ajeyin honorable odan kwanta ye tai frɛ no densa ono so say Ochiman Development Association we twa ne ti afrɛ no odan no oh it has come to stay yate members ni nyina will be a report Nyankopon nhira mu nyina mako we dey me anu nkofo mu koka se mu amoka ye ho asempa da bi mu amoka asempa for Ochiman ho nyame nhira mo na afei onto mo nkwa ennem enenso so se na medical abo amane no eye ye yankase ye nua ba ketoa ye nua ba ono na ni studio ene tie akua afra koma ene ne birthday enti ba bia afra koma wo bia no yesire Nyankopon se onto ne nkwanam oma ni nyini nche oma ne meye panyimpa ewo Ghana ha na afi omra meye no oba tan se ne din ne tie no oba tan ewade ma ne nya oba tan na ne so mra mfa so ma wiase nyina amen akua afra koma live to be 93.3 and beyond eya no apanyum bi ne de atum de ama no ahu na fi ono so ba bi o bi o de dandan no kama na yesi ububa yenso yetebe memeni dai wadawroma eya no watie bi 0593 649595 0593 649595 frewo mo na nkomo bi o hon mu no mu ni Anointing Lady Enterprise esemi kan che say cylinder burner eye ceiling fan rice cooker kettle blender ena ope TV stand center spread carpet center table standing fan jeans Lacoste round neck ana ope nika trousers yi kaki de wo ho ena ye wo material de wo ho wrist watch ye de tututu yensa no so ni nyina bi e wo ho shoes nso obema papa Anointing Lady Enterprise obehwe di segment nyina de amount achimoda ye ne NIB bank no ene di animhwe e wo mobile ho a eno an so obeduru ho nya duru ho pe eye tata ototo wa dia no okro no ekiri din ne bo nso da fam 0247
058102 0247058102 Anointing Lady Enterprise Omo eboa yen papa Unisem Cement Ghana so boa yam yes ye dan no eninti project bi a wo ya obehia cement na wo di aye no me kanfo Unisem wo mo cement ne dia ma wo ubisa se obenya bi wa henfa yemfa sedan koma Samchi Enterprise ye wa ya de wono na atoto ahasuo mu akonkran akofa ne doso prom e de aba bebre no a ewo Amantra Wache Junction abrosan kama bia besi wo ho no enum ne wo ane ye ben Dukes filling station no sesi ni asade abeka ho ni enchense ye de bodan so papa ni bi eye papa na doan so ka ho a ye de be brobro dan so amana ye kama afei ya sign the iron rods inti steel benders no mamu ntu kwan kwa chiri adan ya me kwa koto iron rods oba yen ho no mo ane bo san da fam se team efuo oh yes na efuo no na no ntese nye papa efu esan eye papa ya dwene ho ntia ye kan we untie obekwa chire ho na yakobu kon mu afaso me pa cho ye mpese ye bebu kon mu Brian ho ye wa abotre ebe kire ni mamu di a kire wo ohu na wato dia woto ye philosophy ni se ye nkum dwafo ni dwa nti ye customer bi oba ye nchen e wo Samchi Enterprise no ye won ho abotre ene ne kasa mane tinne mase obi won mo ba o se me to cement enye sa akeke o e wo so nyu obi oba kire me pa cho cement no de koye den o de koye plastering o de kotwa blocks o de koye den ohu o kire mu kire nyoke ene wo be hia we KV ni bi wo be hia ke hwan no nya chechem kama de a kire o Samchi pe ene wo abotre ni aka ni nyina akọ ho no mo betia hwan ni oba yen ho no mo ye ho abotre pa eya no afrey on 0243 583190 0243 583190 eno ne number be frɛ wo fra ye beju so medofo na ye no abonkomo wo ye mason ni wo beto bags no cement bags no makomako be se aduonum ene ne ye boro sa ye agina ho na ka kire mo se obo ba se ye wa kyede a ye de be ma wo omo de be ma wo na aye kama pa soboti nsukura yimu na no pai wo mu gya yimu ebe ne den omu gya yimu asem aba soboti ba ya onkuta wo ukra ne nsam eye akakaduro hwentia pepre abrobe meko ene wode afra ene wode aye soboti no aye kama na nia ema eye sonko ne se ya ne te se leptin wode ya ne se wode beto ensuohiem ensuohia de da obetumi anom fatum na endi dikadika edi wi a afi na de sichiri kakra se de open no de atum fatua witi bono gwa ahoden ko a dwumadie bia wodie bia no no kro no ubenya hoden e de akoye na we no soboti ne besan aboost wo immune system na san abo wo liver obrebo no ebe bo ne ho ban mo a osimede ya na mi wo mojabruso high blood pressure no soboti be yi ni nyina afiri ho yade bia woni paduane mu no soboti be so ne kom na watwe na se popra se kede bodamfo akoto na twene pum ho be tow no anya hoden dia kodi udwuma eye Alhaji Hankuri Enterprise ena wo be ko achemodan no Frimpon Enterprise nso duru ho no mu abisabi na ya provision store de waje ne se ve ukọ ha won sabe kan de 0551 119620 0551 119620 and a 0244 087695 0244 087695 and also see a number be friend na ya jo so man fu Kumasi mo so mo number ni 0246 185216 0246185216 Ayimina Enterprise Wodomi Market wo mo no ma yesubuti e de aba yade atum Ghana Food and Drugs Authority eye FDA fo no wo mo so age atum eni nti wo no mo a problem bia eni ho afi ye firi ho a ne ye kɔ henfa ye kɔ F nkansa ho si eduru ho ye nya hoden awie nso de a eye den ye wo si esi dan ye dam dan no so be si adamu a enema a wo toto ye akade a wo de ye dan no e wo so to papa ne preko wa nto papa ne preko na akoto de awuo ne ehwie guo na akɔgye egu so sansa no pade efo empanin se wo pa asɛm adufuo da wo pade adufuo da wonya asɛm adufuo de so ate ase eni nti na F in Cancer Asatech Roofing Company wo mo so ba ye wo mo de long span roofing sheet e de aba
omo astedi and weather no omo hunu si ye bibifo no weather we ne hia ma yen san chensin na wo hye ye ede ma mo ene nti udemu a awia wu ensuo mu apetampe osu abrobo enchensin ni tim ne etim ya was sanding seam self lock IDT IBR sizes and so a free 0.3 mm ekopim 0.6 mm ye oni nyina bi wen ho standard roofing sheet and so 8 feet by 4 aluminium alusink galvanized colored rubber ye wo wen mu nyina bi wen ho no mo ene ye san wa accessories nso ka ho a ye rigid caps wo ho rain cutters in sunie valley cutters side stream ene ya kaka ho bebre mo amobo dan so no de sa abrofo yi mote maami afia broni ma we confuse o mo dan so omo bo dan so no omo te sa abrofo yi ase papa ope enadoan so a 14 feet e de kopem eye 8 feet inches ni nyina da ye wo ni nyina kama no inches nye feet inches ye wo ni nyina bi wo kama oba onsa ebeka wo ede f nkansa satek wo mo boa yen na ne wo mu nie wo mo ji wo mo hudi nti wo mo ede 20 years manufacturing defect warranty ede yesi akiri se pan wo mo aka nyina akadem san so wo mo ye ma so we be a company we be a company aya de now the 20 years manufacturing defect warranty atoso enye company nyina na wa hoden ntimi kan sa asemi bi but oba f nkansa asateke a ya wakukuduro eni nti ye de ensa si yebo e ka sa asemi China Turkey German metal doors wooden doors and afi China plastic T&J no uba achimo dan ko ba bia kwa f nkansa ho straight ye oni doso prom wo eho no mo a achimo dan no behunu yen ewo Kia station no ye no mo ne die anim hwe ewo dwakese no a ya yesenke ye ba bitwa no a aye boachi bedin no ye wachire hɔ a ubehunu yen kama ukọ temanso a old CMB cocoa warehouse ye wo hɔ blog factory ni so Ntiamwa hotel junction na ɛhɔ no nkra de blocks no e free 4 inches ekopem 6 ye woni nyina bi wo hɔ horo blocks nso ye bi ɛwɔ hɔ bebre enwea ye be supply aboa edisi dan so ye be supply ne kama e de ama wo mepa chow eya no afre yen 0245 979311 0245 979311 F in Cancer Asatek or say a total solution of any roofing steel anointing ukrayemu and amaya hoden a yibuso a esumo my Ghana but ye be kyen anim e wo ensem foforo emu medika ka kire wo se nke ye hwe animu se ayire so anka fiada omampani ebeba achimodan but ye nso so ye intelligence a ye pick here e kire se ahwe ya na omampani odan wa ama odan na wa ama ni nyina ne kire se na wo se nka oba obeye niema mienu achimodan kwantanum no contractor ne kan say by October middle to somewhere ending ne de nanka wawie contractor ne kan say October bosum ye womi but contractor ne wie ye nti omampani ntimi mama me commission sanso so na central market no dwakese no aija tomu no eno so mpanimfo egusu a omo ne contractors ne kasa nka omo hwe ni mu senka enkonkwoye so omampani abetwa homam okọ contractor any site there be ye pese contractor no omampani twa ahomamu a na de chia na se da etoso mienu no na nka oma hye adwuma ase eno so ahoboa ne nyanso ye eni ntimpani se oba che wadwaye a na enye nsemoni ne wodi na emum oye ne ho yie eno nti anhwe ya no omampani entumi ama odan ha no na emum asubu ade obegina ho na agenda 111 project no wakoka ate sword no na hye ne sie no ase wo ho yebeba no so ene ne akaka ho but ma yenkonkodi sa nkomo we a big question a yebi se ne anopai se yesi di niguso a depreciate ene kwa de bi mu kire se ya rank se eno ne the worst performing currency ye twa Sri Lanka fo asem ne ni ya yedin yebekwa homa ne so yebisa eden na ama eba sei na den yebetimi aye e de afa ho opani a wo boa yen na anopai na ya kyerɛkyerɛ nsɛmu di ya kyerɛ yɛtiefoɔ ɛyɛ Dr. Samson Anoma wabeni o yɛ ba no ɛyɛ nkuntabuo sikam ɛne mu nkyerɛkyerɛmu a ɔkyerɛ na deɛ ɛwɔ Kumasi Technical University doc wote yɛn ka anka na fam so ne ma kye na do so menia ya ho yɛ deɛ nyame ehu yɛ mɔbɔ na wo nso woko
we de kame akwese asem kro no na ye bisa ye bekoso abisa sanse okoto so tonfo ba bia ode ne kwekwe na ho hia no Ghana yensidi no guso a depreciate asem ade bi bisa ne se eye de be na ama ba saa na den ye betumi aye ede aso no medase macha ahinkan atifo asem na odi kakan no pre ya di hon ko mache na atifo be kaya ya hyase e ka se ye man ba ye pa ye em twa COVID-19 free COVID-19 no de obeye ye say o ma Ghana ye budget nyina na ye expected revenue nyina ye jagu ho ema ye GDP ye production level ko from as against debt na ko from to 0.4 edina ye bia ye nyesika flo mamu na ze aka say ko pe bosia aban so aban we no ye na dwen say maybe that's how some honor obi be ka say o mo ye funso a honor be free because nanka was cut it down a lot of the expenditure but about it make a choice make a decision and the decision was say tite agrofaka tuaso and I won new obi adi na mpo no samre murukra na ofa nipa hospital for doctor for and na ohwe electricity or the man for free enyuma bebre o tite electricity for no so ema ekofam na omo tax so katikate no na se be ya omo he ha omo na nkofo tifie na ban ti omo ka sabe no ma ban boka na mo ka no so na nya se bia ye generate from Ghana na dodo no ana koye busia na aban na bobo ya oje support to bi ya grant bi ya ade omo mo sika de be che oman na omo jan onya no kwa ba de aka nso ekoye busia ban boy if 2021 mu kono na say busia na kosoro edine busia na kosoro pantino na amaye ya risk kakra edina aban no ya na dwen say na odi kan ye say oh me de minim kwan a nipa nim kwan a e fa so economic of mo a e be life but nipa wu a nya de enim ntino no ya na dwen say obabi ne ma to kwa mu ama ye sika sema sa gina ye omo nipa ne nimbia se omo betima ye enti 2021 no e ko na wie ye na ehu so my budget bi a budget no na se omo the new tax policy bi by for the e-levy sa e-levy no na amansan a omo my busia ye dollar ye ye ka ho asemi so ko je busia for sovereign bonds I call it small short term loans o aban no unya wo chewa na akwaje bia ba akwaje ko bond market na akwaje na say wonya enough dollars about country mu na say matua na utua na omo mo je no bi musu roll over na say o ma no e wo sika kra dollars o ma mu but do 2021 na November na omo year budget na ye hu say o mai opposition voice o mo mpre ma de ne ma mai no omo cancel ma mai no nyina se o mo bia ko say the MPP for no and now buy no the at the DBA who be a Ghana for 3 months Ghana and you know ma some for no or my Sabusiano and the rating agencies now America no some mainly Fitch, Moody's and S&P. First Fitch and Moody's no the kind of downgrade early January early 2022 and the downgrade here no na a man for no yes and this come about sovereign bonds no is it more no my risky the amount of bonds